Radi Yesu Kristo abomino mien ho bae. Anadwo so ode yankwa che. Sabre ya anadwo Ghana ha de ebreko kobo 9:30. Nanso ohwe other countries na baby ho no ma ade ache. Baby nso wia, baby nso anopa. Saa nimdie we nyina na Onyankopon na ede ne nyansa saa nyoma we nyina. Ade die no obo kwan so say afi no join life na bomodin na share live video no ma. Ghana ade asa tie che na ye kwakoda etina matro no bed time. Ewiase no ayetie no asono kwan obi afa so edidi obi ho no mo a odidi mprenu a day obi nso so edidi once a day obi on odidi mprensa ne nyina ye se de nipa no pɛ no eno ana otu eho anamo sana nyame asɛm no nso ebi kana no pa ebi kana wi ebi kana najo na ne nyina no yaka bom ayene ba kwose abrebia no inya kwanya ye beba life we so na ye ne nyame ma abeche urade asem ayemo somfo jera minimum 2 anamo e wo life we so achere ye kakra oba haji Deborah, God bless you. Esther, God bless you. If you are joining life no Nyankopon shamo na yakuma so ade aye pepa na se abrebia no de biada ye beba platform kesi so na ye ne nyame ma abeche urade asem nti to asempa no so a ekwanemu a anchena eye akronfo ekwoje mefo a free ho no mintimi enkeka me ho biem e wo life so free say ene phone so no ne boarding enye sika ketwa ana ye say de to ntimnyanya bi wi ame no mo kasa wo so yi ehye charge yo ndako mi se ebe blast pe ma plugo ehye charge nanso eye urade asem awo Nyankopon e de ahye yensa se yenko wiase afa na nyina akọ ka sempa ne nkira bode nyina nti ye da ye na nyame asem no e priwe ni paduam e pre yakomam e pre wo ye kremu se ye de asempa no e benante se de be ya nipa ye ti asase we so no ibetimi aboten ni abrabo ne ebehwe Yesu Kristo akira kwai ne ye de ho ato no so efise braka ne 8 a ndi Awurade asem kire se yenyina mu ebre ye ne bra enyim yempa mu nka asem no ebra kronfo twen sikan si me so ebrada idea no mu na otwe mienu nyame ne boa me se o man fasikan no angome nipa miensa life o nyentro di se nyame aboy ne nya akonya aba life no so a Ghana de 9:30 abo anadwo enche ne binom eda sabiro obi ada obi nso wo dwumam kwamara onem no sabiro obi wo dwumam ene ade enti Nyankopon sha so wa join life no Nyankopon sha so wa join life no platform we platform a nyame asem kuto ne ka wo so ye bomodna se abrebia no ye betimi abeka life nyame asem e wo life we so this wa join ya follow ye share video no ma foforo follow ye share video no ma foforo follow ye share video no ma foforo na minim se Onyankopon ebefa so ayense nkire ne bebre o ya brabom de mesire firi wa no so oba life no so oba share e de ma foforo no follow ye help us spread the gospel ye moto no itwase ye koso aka nyame asem re kire nipa. Yes, God bless you Ralph Nyankopon sha
ya mompae ansana nyame asem no ba sese ye de ho hye utwede mpokwa mensa de ne de mo ya mompae mfe ho hye urade nsa ya bompae wi a me no be che nyame asem keto awi ye nyankopon ene urade daja sundwe hi anadwo da suom Ghana ha de omo nwuna twe ya da wase hye no onyame chasefo openti na abodie nyina ate ase unti ana abodie nyina ate ase eda wase anadwe ye UI kamfo den baabi wo ma mo hwe o mu adwumam obi ekona adwuma afesu no obi ada sore ni nyina no do tumi na yesa nsenkyere na ewe da se bre no nyam ka ode ebradu si eche wasem timi jaya do for me platform so nyina ahya wonsa be ya adwum na me nyansa ne nimde bi akomanem wonu asema ebe entran ye kra ni paduam se mu bi na madwen hare so afom wasem a ye pa oche no masem pa yiso ne pa nkunu ya bone free eso na efa bone eche na ejoma na upia ye nyankwa ewo Yesu Kristo dim na me bompae amen. Abompae we God bless you. God bless you. Abompae we ya beto asempa no so nyame asem no mu otumi enkwagye wom na so nipa hwehwe akira kwan den ho to so enante se de Kristo asempa kire amedofo onyankopon ene beje saafo no ti ebia na wo hwe me we ye kasa adane da nyina me ka kire madofo no ne yetiefo ne awefo se ebia na wo hwe me onkọ asore me sirawo pa asore ko ebia na wo life we so okọ asore beto nko ne ye me siro sum nyame ye ebia na wo life we so okọ asore wo ye Kristo ne beto adwen sakra ne nwi pe me sirawo bomoden so obeye kronkron amasafo rade every say enche na Yesu Kristo no oba enne me no din komo kakra bi ebreko aha Ghana ha na dia san mentiatia mo bebre me no din komo kakra bi na enne komoro matudin se wotene abrabo a atofo mo no sire urade na onsan fama message a anwumre mede eba no Reverend Prophet God bless you masem no matudin se wotene abrabo a atofo mo no sire otumfu nyankopon na onsan fama dienti ama me kasa we anase me kan topic we ene she expensive God bless you ene treni abrabo ho aye den e wo wiase ene nipa abrabo yes treni abrabo ho asema aye den e wo nipa binom abrabo every say enipa bebre e de ahye omutrim se Yesu Kristo e de adom ne ba beji nipa enti onipa bia entimin live in a righteous way ti asemre enti we Kristo ni ti nyame na ase bone kakra nyame sompa kakra bone kakra nyame sompa kakra medofo wiase we na eda ho no enkwagye e ba kope enkwagye ne nya no ba bia Yesu Kristo mo na enkwagye free adom a Yesu Kristo ede ba wiase no eyi ne ho yes eyi ne ho awie Yesu Kristo no oni adom wura no wode ne ho ama ne ho kwan amie kuno wasore wote agya nyankopon sani fa so opatama me no mienu tiene ye opatama me no mienu na ohye nipa wo ma nyina se yen sakra yadwen efiri akwan bone so wayi daba ko pa bi asi ho na obebu ewiase aten e wotene nemu nti adom no
one Christ na adom no ye adwuma ma onipa ebra onipa etiase tie ne ye medofo ma asem na mato din se treni abra ba wo treni abra ba atofom no sirotweri ambo Nyankopɔn na dwen na onsam fama enkan kire ho se adom ana Awurade de ba begye ye entu wo tena bone mu ama bone na dɔso ama onipadua. Yes, ye nipa de ye nipa ne free adamase na won to so aba bepem ne no emfonso ewo ho ber bomoden se obama Yesu Kristo honhom ene wa betena na watimi adi mfonso so jenano be ye message bi be the Genesis chapter 4 verse number 1 be kan topic bi se ema bone emme won temadan ana se bone ebe won temadan tihwe ne di so Yesu Kristo abewu agye wiase nipa nyina nkwa prekope nti se obi wo wiase na ote bonim na oba Yesu Kristo mu a Awurade ede ne bone a waye bi ebre bi atwam no ede kye no wodi firiwu a na waye papa anasa waye tenene ade ade atuaka na ahye bone ne nyina to ogo etu Kristo ni a wagye Yesu Kristo adie mebisa o se yabo wasu ya kyerɛkyerɛ udi communion Kristo nkyerɛkyerɛ no uti musai na abrabe na wode bo se onipa ntimi anya tenene ni ammo tenene abrabo anhwehwɛ tenene akwan ekyira kwan ani so a dadi akyire huntimi nya Onyankopɔn hene no monko ti bia na wo hwɛ me anwumere brother kane na wo hye tenene atade wo hye tenene mpaboa tenene ensem na woka enne wahwe ase anadwi sufri iza Nyankopɔn na tenene atade a wode hye wo bre bi atwam a enne wamanke kan ya kekam no fra no mfa foforo mehyew awra humani pa binumu pa wo se wo bo no ma wo ye Kristo ni mapa ebre bi atwam no mfa ne nyamso mani agoro nyamsom omfa ni agoro kwa sore ntem treni abrabo no wo papa ya hye ne ma nyamsuro wo ne mu bare nei no wahwe ase enti wote meka se enkane pa ene me fese no a kama yempa abo ene me fese no a wo fese no ene nne no ensonso ye dantem no dantem sei o kan ya brabo no na ye trene ya brabo ene ne wahwe ase wo mu ana ene ye sete sade a kenya ho biem makwama Yesu Kristo mede hene wa brabo nim e Kristofo bebrebe ahwe ase e wo nyamesum mu e Kristofo bebrebe ama nyamensasi fom e wo mabrabom because kania braba na wo bonu Yesu Kristo din mu ama ehye Yesu Kristo din ne mu nyam no e masem nti wahwe ase masem nti barema wotimi pompaye e man sankire ni sie e masem te ne otoho no ma jese kwabrani ne benyane no obi yo ba wa life so a wo hweme ne nyame so mo bre bi atwam no omfa ni agoro wo ye be makura wontimi megene ne no nka e passe mo mfa nkere so ne wo ne chesi mema maame wo tre ni abrabo no wa mana hwe ase berenkachi efise Awurade asem kire yen se Yesu Kristo ompe odibon ye ni ene ne wuo je na dwen sakra etime dofo a wo life wi so me na Awurade asem so tufo aka kire wo se ebia na wahwe ase ewo Kristo sum mu ebia na wahwe ase ewo nyamesum mu kentena ho na dwen na tenene abraba na wo mu ebre bi atwam a ahwe ase ya no ma me kenya ho bi mu ate efise nyame asem am ya te ase se adebon yefuo nyina bekọ bu nsam gem akohye yes
obia wantini bia nya heaven kwada ti so hweme na wo hwiase ewo Kristo suma kwantuo mu a medofo this is the time for you to repent quick sambra wo bofo na nchen ba hwe Yesu Kristo na kira kwai ba hwe na kira kwai etinano Solomon Wisdom eka kasebe Proverbs chapter 24 verse number 16. Proverbs chapter 24 verse number 16. So I join the live and I share live video no mai. Proverbs chapter 24 verse number 16. What say? Empranson. Jenny. Empranson. Ana wotini ni ehwe ase. Na wo hwe ase a osore. Na obonofo de amanahunu na hwe wase. Enti se wotamfo hwe ase a ema wone nye. Na owatiri nso a ema wakoma enni ahurusie. Hallelujah. Ti asem ni. Master matudin se wotreni abra ba. Wotreni abra ba. Obo anase brebi atwam na wo ba wa hwe ase wo mu no. Sire wurade na wonsen kanya wo biem. Yankopon sha Mama Rose. E Christopher bebrebe. Ama wiase ne mu nneoma binti. Ahwiase. Masemti obi ahwiase. Abufuo binti obi ahwiase. Entokwanti obi ahwiase wo Christom ama ne ode fiase. God bless you. Oba Estadua. Solomon bebusam se. Otini ni ehwe ase empranso a onta ocha se onka from ho osore. He rises up. The bro from say ye dia. Was ya sunju papa abrafi US. God bless you. Oba Estadua, God bless you. Masam na matuden se wotrene abra ba ahwe ase no medofo anadwoi sori gina wona so biem sori gina wona so ebrebi atwam na ye sampakani a wo kanya miasem a wonum asem to a wosen wonum asem sakra nipa wonum asem esesen nipa brabo wonum asem manipa ni daso wonum asem ehye pankunan ene te say ene wajai sa afutu sem afiri wonu banyina ne wono namfufuo hia hwensem afiri wonu ba anya nwamansom a na ya atemdidie anya atemdidie a na ye nkrofo won nsam ka abra Kristo so amosa abra Yesu Kristo amosa etu ogidini ni o Kristo ni biada wo life so a wo hweme mesira wo okay 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 was tenene hu hia yi righteousness is very important saka sa we de bia meka righteousness is very important tenene hu hia yi so obi anya tenene ni a ontimi nko Nyankopon ahenie mu da so obi antimi anya tenene ni a obeda enter heaven. Nti mo amoya Kristofo binom a mahwiase wo Kristoso mo amuntime nsode me pamocha wo ewiase wei ene na kono na honam ene mu nnioma nya ebetwam e mabo nsam fa wiase enwia wo nomo bomodin na tenene abraba ebra bi atwam na wo ba nei wahwiase wo mu no kentene wo ho bompa yesire hu ano nsam fa ma wo Onyankopon firi obi firi wiase de ba Kristom eba ne nchen a wo hye ne tenene atade o yes tenene atade fita enkekayeni me bisa o se tenene atade akai sere hye o no esesai kekai wom wa hweso akoduru hye tenene
atade a otwedi ampo Nyankopon de hye ohunhum fam eda wo sakra wadwen ebedi Yesu Kristo ene na sempadiye no san no ahweso akoduro nyamema ene adofo no wiase we beko na wieye ti so biantimi amotena ne abrabo antwe no wamfiri bonisu ene ne fare by ho a ontimi enter the kingdom of God. Intimilim emprempren unyame som sedi esete bare mi tufo me kasa kire ye ho se treni abrabo bi ewo ho a na ebre bi atwam na wo ba na bribinti wa hwe ase wo mu a me hyerew kentene ho. Proverbs chapter 24 verse number 16 say emprenson na wotene ni ehwe ase na hwe ase a onka fom ho osore otini ni hwiase mprenso ahwiase egu ahodo mama nkyire mu sa God bless you obai sa ahwiase egu ahoro bebre obu onuma na ahwiase ye masem yes obu onuma e masem ti wo Kristo ni wa hwiase nya bibia o oma oba baifuo bi ekoto aduane mani di aduane kodu buorma apple buorma nchewie buorma yogurt otoma ni di wie ye pe ana ho akono be wura ni mu ko wi ase no no oba na koda oba bi nso ye Kristo ni mapa chese ni nyame sumo no enye yize se ubetima convince no nanso achade a efiri barema bi ho eba ne nche no atako no ama ne ahwiase wadwumamom. Proverbs chapter 24 verse number 16 America no masem na matudin se o Kristo ni bia wo hwe me bia no trene abrabo a ebre bia na atwam na wo ba wa hwiase wo mu no sire wurade no wansan kanya wo biem very important bedofo enti wo behwedin amane wo dam siesie ya ye bone no ede akowuom asamba badabi o asamba badabi tu betra ho din amane ye hye wo so a ehye wo nipadua so ma wo ye bone no enti wo betra wo saa ama bone no a wo di nipadua ye no ede akowuom. Bible say otini ni ehwe ase mpranso na ohwe ase a onka ho osore are no ahwe ase o Kristo sum na da so timui obi ahwe ase e won nsa wie mu bedofo sore wate na wonimu nsa no mo da ensaden onfa bi nkana no da tru na mfuo nti eyi ase da wodi kan ede nsa kana no e na damfo bi eyi ase tifiri ho ana ensa honhom ebetre nipaduam to anom sasa ma enne ensa na twa no foto brother sa wo hwe me na wote saa bra Yesu Kristo nche wate na nya saa na awurade bo wo oba wo hwe me oba de nka ensaden de eye wajapade ben ensaden enso ene wama nipa bi atufo aka kire o se ye wonsa bi ho no ma akoho no percentage ne yaketua bi ano mo dada wo ana party biase program biase wodi bi kan wa no ene onnom saden kura che mema maame wa hwiase wate sabra Yesu nchai atade a yetre ne atade a yaje nkwapa Yesu Kristo de hye wono omankekan yakam da bibia nteme hohoro ana ensi atade ne se Yesu Kristo moja ugini dia obedew masem na matudin se trene abrabo bia ne brebi atwam na wo ba birbinti wahwe ase wo mo no behwe Kristo e kira kwai na onsanyew enhyehyew foforo onsiesiew babi awiase aduro no eprekwa na wieye otwedi ampo kwame epelminu mionu nipa bi
ede n'asɛm ene ne tumi agura wɔn na wafa wɔn so atwe nipa ba ne nkyɛn adan wahwe ase ɛwɔ abrabom wiase fam na wo magini ni na de ɔde hyɛ wɔn nsa no wontimi accomplish adan nti ahwase ɛyɛ ahodoɔ bebree obuo no ma asɛm nti wahwe ase ma asɛm na no mene mai bi ekohia wɔse ma asɛm de ekume mitimi nyai ti de bia mekoto me bompa ye se onyankopɔn mu ma sesei man na asɛm ɔka no wɔse onyankopɔn me ma sesei onyankopɔn me ma sesei na de ne de mitimi nyai emu nkwada emu mpanimfoɔ emu mmerwafoɔ wɔn de agye se wan kroso no timi hwɛ man ne sa na asɛm yɛ me mmɔbɔ papa panimu a wadum pani fie so a ɛsɛ nka wo wotena fie etu mrantie ne maba wafo no hwɛ abraba a wɔbɔ enyo ono a efise wiase akono na ewura no se obi antimi ansakra mfiri saa suban bɔne we mu a wɔde saa no awu ama bɔnsam etimetu adɔfo no mu a yɛwɔ life wi so fo sɛ treni abrabɔ hia amu onipa bia eti woteni abrabɔ a ahwe ase no kenya ho biem ɛwɔ mpaebom de sugu nyame so na wo nyame ensamfa treni atade no emehyew ayo bɔnfo na adane no nyesa na awurade bɔ wo awurade ammo a mawiase sɛ benom wi awurade ammo a mawiase sɛ benom jot jeso okogya wona ya sɛ wo bɔ cancer jot ano ansa na wotima gya wona ansa na awurade bɔ wo hyehyɛ ma o Kristoni mapa a wokwa sore hwe subani abraba wom okọ adwuma ma hwe ntro bi a wutwa all because of sikanti treni abraba ebre bi atwam na wo ba me se me dofo a wo hwe me wa hwe ase wo mu no sakra wadwen wate awurade wonto ntwene da yes wonto oba ne nchen a obegyew mojara da so kasa the blood of Jesus Christ still talking and that's so kasa and the Proverbs chapter 24 verse number 16 say otrini ni ehwe asem prenso a osore aren wajai asore ko na wutifie from Sunday to Sunday no church. Why? My brother, my sister, why? My mother, my uncle. I didn't know what Jane som etifie. Adai. Du kwesera nkwa sore. Eduru memenda won kwa sore. Ana woni nam saa. Woni nam saa. Eti wona nkwa ho nti ya wo hwe process eteta da ho. Wo mu a process eteta da ho no. Me pa che wo munya visa nkwa America wo. Omunya visa nkwa Dubai. Omunya visa nkwa Ukraine. Omunya visa nkwa Russia. Omunya visa nkwa America. Omunya visa enko Belgium. Omuntu kwai. Enko abrochire baabia enko nkran na mu makwantua safo na tuo eyi owu akwantuo obiewu ya wanwu ne kra wuo ti busawo se eti wo bekọ sa akwan ne bi na wokọ awokọ ne sei okọ ne sei nipa wu a wunwu yo ye wa brabo fufuro bi a ye kọtoa so ya de bonyefo ewu achi eyo haw ni so ni awereho eni adwatwetwa tenenefo ebekwa akọgye wa home ebresem na dadi akire no Nyankopon ede o makọ paradise eye heaven paradise ya atwen ye heaven kuro no atemudachi atenefo akọgye o ma home nti ebeya ma o se anadwi tenene abraba elidi nipa ede na kopie paradise no obehwe bi akira kwai o Kristo ni a wo hweme se wo hwease ewo nyamesu mu akentene ho biem Radia sem se otrini ni hwiase mprenso na ne nyina mu no onka fom osore ade na woda so hwiase wo nyamesu mu bra Yesu nchen wate na oyo otrini ni no kwafo se oba ne nchen a obegyew dia se biada owotumi se osiesie edema owotumi se osiesie edema kane
Kristo sumo no nyame sumo na otodwom pa na wonfa wonyame wadwonto ni agoro wotimi todwom saa ama wo bia kyese wabubu okura timi sore obia na wura ho na wura kyekye wotimi todwom saa ama nkunkuru sane dem ho na ebokura si dem ho enne wotin sedwase enye saa nkrabia ne hyebere wei emfire wurade emfiri Yesu Kristo efire bonsam efise Satan baase wo bewia no akum no wasai nti dia wonam mu se wo ne se kane bere bi atwam na mepacho wo bo homode wo nyamesom na ne odi aye nyansini chachato my bet no emfira urade o efiri wiase na wiase na kono nso utwam yes wiase ene na kono etwam nti treni abrabo a ebre bi atwam na wuyi na die no ba hwe kira kwa biem ate ne di so adoye onyankopon na boy say wo obema wo wade adoye adi wanim kan wa brabom ene etesey wajai papa ya wo ye ya ebre bi atwam yare bi bo wo ama onyankopon yi wo firi mu nyina ene wajai because what tie nipa bi nsam what tie nipa bi nsam enti papa ye wajai emwa na de bo afoforo bia na wonyankopon hweso ebo ho ban ema onyi nkyare ene oma hunamfa mu niema bi eda didi man ni nyina wajai because what tie nkrofo bi nsam treni abrabo no sakọ hwe kira kwan wate ne fa misi wiase so obi antimi en live in the righteous way a ontimi nya nyankopon kye nkoda enso ano be na wo enso ano be na wo nyamema ewo onyankopon so ano nyamema ewo onyankopon so ano bonsam so wo ma hyensode wa hyensode ne ne wo hen ene tenani abraba mino mienu ye ba hwe kira kwai ye hwe kwadwom chapter 3 verse number 1 331 kura kwadwom Jeremiah kwadwom Proverbs chapter 24 verse number 16 Proverbs chapter 24 verse 16 wase otrini ni ehwe ase a emprenso a Prophet Gideon, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Good evening, Evangelist Priest. How are you doing? I'm doing well. God bless you. Prophet Gideon, what journey life in the Yankupon Shah. Proverbs chapter 24, verse number 16 say, Otrini ni shiasia emprensoa or sorry on kafom. On kafom. Otrini ni or hias emprensoa on kafom or sorry. It massa man ma fe no adwane life no ma tudin say wotene ne abra ba atofom no sire urade na onfama anadwi wotene ne abra ba atofom no sire urade na onfama anadwi John boy wasiso na wotime hye ho so wotime hye ho so wotime hye ho so oda na wonkonkuru tumi kan sembe de kirawo and what titi nipa bi saa I say na kono bia betena mu a se wo da na wankasa na wotwetwe bema na twetwe bema wa ma tene na hwiase o tene abrabo no ma na hwiase brother chai wate chai kanena otimi kɔ asɔre fie ntem ekosiesie ho hyehye nkonwa prapra ho yesa ne omani nyina ama nyame adwuma ye nkoso ene wajai kentini hu biem wate kentini hu biem enyuma pa ne bra bi atwam na oyede bo nyame adwuma ma nyame adwuma ye nkoso no a wajai no tutumirikan ten na san wachi sakofa na eno ena onyankopon hweso amake wo se wo wotene enyuma be na oye no nyame mu enyuma be na oye no nyame mu ama nyankopon bu ne setene ne ade ama enyuma be na oye no nyankopon mu enyuma be na oye no wabrabom enyuma be na wo dan na die ama nyankopon hu no se ampa wo wotene Jeremiah kwadwom etimiensa chemu oye 31 Lamentation chapter 3 verse number 31 Lamentation chapter 3 verse number 31
Lamentation. Yakenkaya. Lamentation. Nanama, God bless you. Lamentation chapter 3 verse number 31. Wase awurade enton twene da. Na se wo hye obi awerɛho a ne yam ahyehye no. Ti asemri. Otwene bo Nyankopɔn se menka nche wo se onton twene da. Yes. Onton twene da o. When a yo se wontime nsakra, wonya mo wadwen po. Yes, o mo wadwen po. O mo wadwen po se obesakra nti. Ana wadwen yo se Onyankopɔn aregyetew. Onyame wonton twene da o. Urade se menka nche onwumre se wonton twene da. Se obi ye diboyeni edu oba Yesu nchen a ontime nye no. Nye sa na tie. Oba obegyew. Oba obegyew. Nyesa na urade bo wo anso obi de bo nwom enyesa na nyame bo me o hawi efriya kasa adinyina nyedi enyesa na nyame bo me enyesa na nyame bo me bebrebe efriya kasa adinyina nyedi bedofo nyesa na urade bo wo nyesa na urade bo wo urade ammo amawiase se wonkoa benum entampe urade ammo amawiase se wonkoa behyiwi urade ammo amawiase se wonkoa benante gare na wo so enimfaso no. God created you for a purpose. Seek for it before it is too late. Hwechira kwan ansa na dabone naba. Awurade asɛbse menka nche o se onton twene da mo mote ho a na bibi kasa kire mo adwen se monum adrongu monkomo monhyam ho akonfo monkotwa aka akwa maka ntwimfa mo so no eye bonsam kasa mamuntie wo mahunu se wo you have a future, a brighter future. You have a brighter future. It won't person mo end your life no. Awurade nton twene da adentin wa ma kwan ama Satan ese wa brabo. Why? Why? Adenti awurade se menka ncho so wonton twene da. Eti bone no a wotimo no eye bone na abeto eye mfonso na abeto entena mo ma Satan ne nye won. And don't say, me canaka, was a metamfor some shia, and one in Yemho. Proverbs chapter 20, or a maman can walk around, or Hokuranensi. Proverbs chapter 24, verse number 16, Honensi, Maman Kanka Clan Twasso. Son of Bekan Jeremiano. Proverbs chapter 24, Proverbs chapter 24, verse number 16. Was a empranson or trini ashia, and was sorry. Assembly me do. Quotation ya mede was yam pranson ana me dofo otene ni na chese wiase ye watene fo ana wonyin dum. Lady Gaga, God bless you. Obai Stadia, God bless you. Prophet before na ni abondi me heda hu ni ye, God bless you. Was it otene ni ahwe asem pranson na chese wiase we na yetem no ye watene fo ho ade na me no mieni nti motrene abrabo. Why? Obiana ana wotini ni bia ni ho ana Bible say obakumpuni ho ye nyina ya de bon yefo Adam person na nasa ne ma no Yesu aba wa be leading channel na de ato obetima botene abraba ma na ye. You can live in a righteous life. It is possible. Say to yourself, catch it on, say you can ubetimi abotene abraba. You can ubetimi. Righteous life no betimi. A master no betimi jai. Koke hia no betimi jai. A droso na tenant no betimi jai. Ubie wan na wudi nipa tem no betimi asesa. Ubie wan na ofrensu abodua eye suban bone betimi asesa. Agobone no betimi jai. Adenti na wo ka che wo se wuntimi. Ana nyamesomo no de den ana yesere ayene ohana otiwi ase a oye papa se de wonye bone na inde adom na Yesu de babeje yi enti no masa me dofo e masa idea no mawutirim erediem obuo kwan so. Proverbs chapter 24 verse number 16 and 12 man kan wi wo se na abonefo de
ɔse na abɔnefoɔ deɛ amanehunu ɛna hwe wɔn aseɛ ɔbɔnefoɔ amanehunu ɛna hwe n'aseɛ eti obo hɔ no mu a asɛm bi to no anaso owura amanehunu mu a na wama amanehunu no ahyɛ no so to the sense sɛ ontimi nya no ho hwie biem na afei wɔtɔfo ma team medɔfo ɛma ɔhaw bi a wonnam mu no ɛnhwe wase fam koraa wontimi nsɔre biemu nyɛ saa na awurade hyehyɛ no sɔhwɛ wɔ hɔ amaneɛ betimi atɔ akwanhyia betimi atɔ sɔhwɛ betimi atɔ obi betimi di asɛm atɔ so yɛ di asɛm to so na kopia afiase a ɛno nkyɛ sɛ nyame apaaw obi betimi di asɛm atɔ so amia yi wodi afira adwuma mu ɛno nkyɛ sɛ nyame apaaw ebewi asɛ no wɔto nsa wie no awurade asɛm sɛ menka nkyɛw sɛ wɔtiri ni hwe asɛm prenso ahwease gu ahodoɔ na wɔkwan bebrɛ fa so ba enti dia ato wɔ no entenamu emfa hwease enye na emfa hwease enye na anadwoi hwease no bompae anadwoi fa ko nyankopɔ anim kɔ bompae kyiri nyame sɛ awurade dia ma hwease wɔ mu bia no restore me back restore me God Almighty you came on this earth for our salvation obasa so say yenkwagye enti ade bia ma hwease wɔ mu bia no please our Lord Jesus Christ restore me kachire nyankopon so restore back kachire no bompaye kokoto dwa ne sugu nyame so kachire wurade say restore me wa mama ma say me meye masem wa mama wiase say me meye asan enne kristofo bi ne me difo benom nkontompo TikTok akra ye wono kra ye wo difo atofo a wo mu sikanti no mo ba life so ebe ye life yes ana wurade bo wo sefo fa eyi honhom a eye difo honhom no betwa nkontompo jinkrofo sika wo TikTok ana social media ana branch na woda no wonyakopon anhye wo se ko jinkrofo sika egu botom one money free Kristo kwan ho one money free Kristo ahyede ho one money free unyame asem ho ka kire wurade se on restore back kane na entade a enye ye boso awokura na wo sori gina kaseti a ende wo na kohyia no ye na wa tu me dofo a wo hwe me e ba ne sei ojidi ni mapa o Kristo ni mapa wa waka wonyankopon adoma hwe birebi atwam ade no wama bonsam anya wo nipadua so tumi ade no wama bonsam anya wo honhom so tumi ade no wama bonsam kwai se on se wa brabo enkudu amana no ede di akire wonyankopon ko se woni no mum e makwai don't give the devil a chance. God bless you. Masem no se matudin se wo treni abrabo bi akane na wo bono wa hwe ase wo mu no bonyame mpa no restore back kachi nyankopon se ebre bi atwam na awurade na me ye womanizer ena me nya bi majai kachi nyame bia na me soso ma me pese me ware bet awade na me pese me ware oba bia huna na ho ya me fe na me sese o mo pe na me keka ma tiri bom ye hombone bompa ye kiri nyame enya sa na wote wo kisoso mo but se su bia be wura mu bompa ye kiri nyame na onyi sa de ni mfiri ho no restore back bompa ye kiri nyame ani bre honhom bia ba mu enti ama honhom obi ade a na wone bre na wo kasa ho na wo twetwe nipa kro na ntin na keka na won semmone enye sa na awurade bo wo esu ye Kristo ni bompa ye konkoto dwa ne bompa ye se onyankopon restore back aya bonsam ne pese wiaw aya bonsamwa aya bonsam ne pese wiaw masem na matudi se wo treni abrabo a atofom no asemno modu treni abrabo a atofom nipa bebre treni abrabo atofom maame medofo brother nyame nipa wo heme nipa bebrebe no me fada me papa nua me kai misa me behunu bi na oye sofo ni dia de frɛ na sofo na edin sofo no wanya ne baabi ase true evangelism mu no e deeper life ni o preach papa o sori ahomache ekọ kanyame asem ye friend don broadcasting
asɔre ahomache na onam no okanya miasem na okanya miasem wo akurase mantemo saa ene atu ne din sɔfoɔ ekowi ase no wagyae ne nyina to hɔ ekowi ase na wodi comfort ye kana sɛ chiame ehemfo chiame bi no wodi akyire ene wagyae nyina obuon ma wo hwɛ me saa no wote o wo ye evangelist a wostu kane na wotimi sɔre ahomache woda hɔ ana wote ne bi na obi abɛbɔ wobɛte wani no nko na da hɔ ɛyɛ abɔfo na bɛbɔ saa abɔfo na benyane sɛ brɛ no aso sɔre kɔ pai asɛmpa no mu ɛkyerɛ amansan ɛnɛ wagyae wagyae asɛmpa no to hɔ so wama bonsam de fon wiaw wobemimia fon so ahomache saa wode da hɔ saa wode du okura na hom no kura timbe ka no abɔ piti no asɔre ɛsɛ nka wotimi sɔre ahomache kɔ kanya miasɛm na wama honoma wiaw wotɔ hɔ apam no wada okristo ni a wo hwɛ me kentin ho biem wate ahomache sɔre a wotimi sɔre bɔ mpae no kentin ho biem ɛde wagyae ɔso wadwuma ne kɔfom o ware wie no nim se wanya ewiase ne o manyina wie because be ma no dɔ wonso oba no dɔ nti wadwen se wa ware wie de eno ano no bompaye wate bompaye sɔre kanea braba na wo ba eye tene abraba wa hwe ase wo mu no kentene ho biem bompaye kire Yehowa no restore back tell God wakachire si yemisa wode bema ye hwehwa ye behunu aden na wato fom ewo kisosumu na wo misa urade oka James 1:12 no si nhira no oni Paul to no boase wo so na yese nsɔre ho amane ho esan ho Oba Esther, God bless you all whatsapp me ye bedin komo wo life no so ye bedin komo dia woto musini biada Kachi Yehowa Nyankopon say on restore back. And the Bible say Proverbs chapter 24 verse number 16 say otini ni hwe asem pranso na wo hwe ase a wo sɔre otini ni hwe ase a wo sɔre enti du ba bia enka se wo onipa bia e bia na wo hwe me pacho bebre onipa bia wo te hɔ a wo ye bɔne a ana asem funsuo bi to a ana akoye mfunsuo bi a eni bi eba wo nkyɛn ɛkyerɛ wo sɛ ade a wo yɛ ne nyɛ anase wonya no hu bia no wo yɛ sa nipa no a hwɛ ho yie ne tie honhom konkon kasa na wo yɛ nyame nipa wo yɛ biribi ɛwɔ nyame anim obi a ɔyɛ mfonso ana wɔyɛ ade na the conscience bɛkyerɛ nsa ade a wɔyɛ ne ɛnyɛ the moment ɔbɛyɛ na wɔnu no ho no bedɔfo wote sa na wɔhwɛ me a wo yɛ biribi wɔ nyame anim yes wo yɛ biribi ɛwɔ nyame anim ti hwɛ ho yie nyame pɛ so ɔde wo yɛ biribi ɛwɔ busuanim ɛwɔ ne ministry mu it is all te sa hwɛ yie na wo hwɛ ho yie a wo nyame de wo bɛyɛ nnwuma akɛse wɔ n'adwumam ɛne abusuam ne Ghana ɛne wiase asɛm a mekan sɛ wote sa na wo experience sa de na be very careful okra na atu mo no mpɛ bɔne no a wo yɛ no enti the moment a wo bɛkɔ sa te bia no na okra no akasa kyerɛ nipadua no sɛ adeɛ we mempɛ enti mfa nka me nipadua mfa nka me biem ɛno na sɛ wantie na kɔ so ayɛ kɔ so ayɛ a na onyame de yare ato so because the okra ne mpɛ no ɛno na wo de feedi enti nyame ma ne adɔfo no ma ɛwɔ life we so me ba life no so akyɛ aglomfa fa me phone me no ka sɛ nyina me phone ɛhyɛ plug bere kama kuma sɛ ɛsasa mede asɛmpa no yɛre yɛbɛyi ɛba ɛfisɛ no mu na Yesu Kristo bɔ din frɛ me ɛni no glass no fa baabi abobɔ guani mehunu fa the comments ni bu a mentimi ready ebu on so a me ya na me de madwen afa no ma ready na tom ne yakua nim ya me bo ne nya sika tofo papa ne ye to aso ebi ma ya me yusu ya ne yakua nim wose wotini nya ama ne dɔso nanso awurade gine nyinaa mu wotini ne hwe ase mprenso nanso ɔhwe ase a ɔsɔre are no wahwe ase na wontimi nsɔre odi wiase ache medofo chai wate fa wiase ne to Bible si wiase na kɔ no twam
obi aka kyerɛ sɛ nyamesom faso ne so obi aka kyerɛ sɛ Ghana asofo nyina ya azan Ghana fo nyina asofo nyina ya trofo Ghana asofo nyina womo kyɛ sɛ medɔfo ɛmɛ no mu abamu ɛnhwehwɛ Yesu Kristo akyira kwae Yesu Kristo ɔgye nkwa fa n'asɛm di so hwɛ ho yie yɛ mpaabɔfoɔ deɛ wahwe ase wɔ mu no woka kyerɛ nyame sɛ on restore back na nyɛ saa na Awurade bɔ wo a ɔba restore o tumi sɛ wɔyɛ saa deɛ no ɛwɔ abrabom ɔyɛ saa deɛ no ɛwɔ abrabom. God bless you ɔbaa star yɛnto Proverbs no so Proverbs chapter 24 verse number 17 no wɔse sɛ wotamfo hwe ase a ɛma w'ani nye hallelujah sɛ wotamfo wɔhwe ase a ɛma w'ani nye yɛ ne yɛ wakrisofo bebre ne nyamesomfo bebrebe wɔ hɔnom a ɔmo nuanom anaasɛ ɔmo yɔnko adwumayɛfo anaa kristoni behwe ase a na ɔmani agye ade wɔte wɔkora ɔbɔ mpaeɛ sɛ wɔbɛhwe aseɛ yes ɔbɔ mpaeɛ sɛ wo wobɛhwe aseɛ because for no na nkasa position no ɛsɛ fata no but wo modern monti yamfa ma no yɛ de ama wo nti wɔte wa no ɔbɔ mpaeɛ bɔ ne tia wo woyɛ kristoni na wote sɛ a ɔnkɔ so da are ne nyine nyame adwuma na yɛ ma onyankopɔn adwuma yɛ nkɔsoɔ na wo nua yɛ na wo ma no yɛ wo ya na wo kan ho nsɛm yi ɛnya honhom ba wo Awurade asɛm tumi no mienu fo na dwoi sɛ ɔtini ne hwe asɛm prɛ nso a ɔsɔre enti sɛ wotamfo obi a wɔmpɛ na asɛm mpo wɔhwe ase ɛwɔ nyamesom mu wɔhwe ase ɛwɔ abrabɔ mu wɔhwe ase ɛwɔ na brabɔ akontuo mu a wo a wote saa no anasɛ wo nkyɛn a saa de no ɛnto wo no ɛma wɔne nyi nipa korɔ ahwe ase no ho ɛma wɔne nye ɛso ne te sɛ asɛm ato obi no sɛ radio so kora na asɛm bi bɛsi a na nipa bi keka nsɛm bi na ɔmu di nipa kora tem na ɔmu di nipa kora tem asɛm kora na bɛsi abusuam anaa bɛsi obi awadeɛm bɛsi wɔ n'adwumam na abrabom na obi afrɛ na wonim ne ɛkɔɔ so you don't know the cause obuɔ no a wama n'ani na hɔ bɛre nyɛ ne nyinaa ebuɔ no a ɛyɛ trap by Satan. And this will be a call, you can say, Obi Shiase, Obi Shiase. I will kiss someone. And my one in ye, Bompire many pacro say, O Yankopon restore the back. Now on some may yam juma beam. And Prahe and Emperor do say, Anna say will be a form, and I say, or Shiasi will kiss someone, a Christophone yam some for Tim Cohini Pacreta. A big question. A very, very big question. Yesu Kristo kakasebi wase o dwanhwefo ben ana ne dwan ni nwan no baako pa yira wonya aduokronkron no ho enkohwe baako pa wayira asem beda bi o nyamesomfo ne kristofo ne asofo ne nyame nkrofo bi a moye nyame adwuma mesremo mohwe ye o nyame na ni kunipa ho nyame na ni kunipa ho onyankopon na ni kunipa ho me dofo a wo hwe me onyankopon eye na japade o wiase me no mienu ye onyankopon japade ope japade onyankopon ni kun pa ene me no mienu enti nyankopon in the sight of God no on pese nipa bia beyira yes on pese nipa bia beyira enti wonipa bia woni ne be hia wo kristosumu bia no se na akwan na bra bonya fa nyame asɛm a wo watene mu acha wonim kyɛn so no fatete nipa koro kakra entete nyamesuro kwan so ne nipa na timi asesa wo se obi na kwan enye so a fri nipa ne tunufo enkoka na kyira asɛm bɔne abrawo ne nipa na nkasa ntunufo awurade asɛm se odwahwefo bɛn ana wo nwanten wo ha na baako pa yira onkɔhwe ne kyira kwai aso na kristofo ababi etesai wa ma sori a yemfa fon frɛw o yare a ibinum yemhwɛw so ti ase en ye di wei eti nyamesomo eti ne nyamesomo no ebidie akoye se enhwehwanimu ebidie nyamesomo na akoye enhwehwanimu babi asika wo no ɛhɔ no mo gorokɔ
bebia yedie wo no eho no omogoroko bere se wo ye sofo wo ye nyame nipa wo lidi nyame ma anase nyame asore na wo bo wadwen po se so obi ba wa asore na de wadress hyerepe ana abehwe nanim obi ba wa asore de odaka mu ana abehwe nanim a bedofo ebedru baabi no de wumu no ono na ebia na obeye gifo ama odache bete nimtiabu a wubu no ninti no bedu se nyambe peja se nipa kro na wontimi ko nipa kro nchai ntimi dofo a wo hwe me onipa bia wo ni be hia wa brabom bia no treat them equally titu bia pe enyijim ewo nyamesum mu enyijim ewo krisusum mu adwumam enyiyim enkwara na no omoye adwuma no enobi ntabi omano a wo no omote no enobi ntabi abusuanu mu no enobi ntabi woyere no dono oyere a wona ne tie no dono enkodo obi baba a wona mabonten abrawo obi eda wachi wokunu dono enhwe obi ka watim etwam enka se wokunu wonamfom de bia ne nsa no adwuma nye ne ho nye fe ana won tandrese enti no ukom obi eho akono abegura mu okrisoni ba a wo ye warefo do wokunu onse wa hwe ase ye wo mo obi ho akono abetena mu azo wa hwe ase ye panyame chew ti masem no matudin se wo tena ni abraba ebre bia na atwam na wo ba wa hwe ase wo mo no siri yehua no mfa no mo ti proverbs ne se wotamfo hwe ase a ema wani enye ne ho efiri se Yesu Kristo no wona nanum asem se onipa eya de bone na owu ni bone mu na nenye opese onipa bia ba adwen sakram are na wodofo ana wunua bi oyonko bi ahwe ase wo Kristo sumo na wantimi anko kenyame asem ankyere no na wo sa de ne nam ese ni eno nkyere nyam so mpa wo enkyere nyam so mpapa ti nyam so mfo ne Kristofo ebia na no obi na ne kwasore ene wontena no masore ko hwe ne kyera kwai na o tu sa na mo ne sie pa eno kura no ya ketua kese a ubenya no onyankopon anim atemuda yes eno ya ketua kese a ubenya no onyankopon anim se wo gina Yesu Kristo anam ehwehwe wo dwan a wayera nyankopon japade o hwe ne kyera kwai setena ni abraba na wo bobre bi atwama atofom no ko hwe kyera kwai yanko Jeremia kwadwom no so Jeremia kwadwom Lamentation chapter 3 Lamentation chapter 3 verse number 31 waso nyankopon tontwene da na so hwe obi awre ho a ne yam ehyehye no tiene awrade entontwene da na se wo hwe wo awre ho a ne yam ehyehye no sede na do ye dodote efiri se enya ne pese obehwe obi ya anase obeha nipa ma so obi pecha in ensase so eneduafo nyina ewo ne nase se obi ebu tanchia ewo se obi bu ntanchia osusu no anim se obi dane obi asemani a awurade ehuna na hallelujah awurade asem se so obi bu ntanchia enti onyankopon ohuna na obi dane obokyerefo atemuani a enti onyankopon enti ohuna na onyankopon wo hu atara senso we bi na mobi so ana betum no mienu a onyankopon se wo hu se firi bonsam se firi nipa se firi hen awurade se wo hu na ohwese me no mienu ye gidie no ye bemena gina pintin ye bemena gina pintin de wa hwe ase wo mo no bompa ekire yehu a wate adwomo na juntini to de emede pa enyesa na nyame bome ifrehe ensanumi ifriya kasa adinyina nyidi enyesa na nyame bome enyesa na nyame bowo entade sheboni ifrehe ifriya kasa adinyina nyidi enyesa na nyame bowo nyesa na nyame bome abufuei ifrihe
Efriya miura kasa ade nyina nyedi abufuo nti ntimi ne berma baako pentena abufuo nti ntimi ne berma baako pentena te wurade asem se wonton twene da wo hye obi awre ho wa asase so a wo twedi abonyago ponte sora na ne yemo hyehye no yinteru atro kwadwom chapter 3 verse number 35 rather. Why na wakana ebamu ebra urade nhye enye osusu ni no enum ana musuo ene papa firi aden na onipa wote ase di amane ho abobo aden na onipa wote asase we so edi na mane ho abobo adai medofo adai ana wahwe ase wo krisusumo na ne wona mu no udi ho abobo na bobo a wudi ana wudi se onyankopon ensan restore back ya entinka enyi ya na wose mu bisa mo nsa beka medofo ubisa wo nsa beka wo ohwehwe a ubehunu awurade so wogina wo pono na chi wakoma pono no wogina chire wo bom wota hwedaya wo so hwedaya medofo wo so dia wonna mu nyina chi emfonso ne mrato wonna mu nyina chi hwe wodaya so eka bibi kirewo nyame pe wajew medofo this is the time for you to repent, return to your maker ma wiasefo enyi wo mani wo wiase nefa wo bremu ade bia soma wurade wo nyankopon de obedia ye wo bia da ehya wo so ema de ne mmerebe wo ye wo nyame mu ema nyame adwuma ye nkoso ema obi ho hai no a ene ni penti wo jai no mesra bompa ye se onyankopon restore back na won sam ye pa o yes beru beboa wo bi ewo ebibimemu ha ama nipa de bone atua oka nti abawo adwemo se papa ye de wona ne tonkwanta mapai metofo onyankopon na de sa akyade we e de ahya wonsa enyai enhwe nipa na de wo ye no onyame mu amanyame adwuma ye nkoso efa so am obi ho atono efa so am obi haw efiri ne so no eno ne ajapade a eso onyankopon ni a wo de ahya wonsa wo ya onyankopon so bebu ne setre ne ade ama otemuda Chasemni. Me se wo treni abrabo a atọ fom no. Safa biem. Bompa isire urade no restore back. Timi sori na jo bompa ye. Wanka se timi se bompa ye ya de na wo kodwuma. Utimi se hunhun kunkuru bia ba wonchai. Abofo aba wonchai. Berene etesai. Ise wo da kuranti unya wo sori kuranti mompae. Ubedi de ontimi mompae. Don't say and you might have your coffin. Christian Yao Hermes and you might have your coffin. Trenia Brabon, what genetry. And so rather say to an mobile chiraquai. Yented Watro, Lamentation chapter 3, verse number 40. Was it Entimoma yem pepe ya quemu, and shishim, na yen simra euraden che. Mama yem pepe yakwem chese yem papa yakwem yen diagnose yen scan yen zame yen labe ya setna ne ya brabom kwadwom na ka kire no wose yem papa yakwem nhwe na yen samra awurade nchen hallelujah bedofo nyesa na awurade boy yin the be momien samra awurade nchen na awurade nchen no asundwe oho awurade nchen no asundwe oho awurade nchen no ahoto oho awurade nchen no fa hodie oho awurade nchen mepacha oba obenya nkwaje nyamia sem wa asundwe ne ahoto are na wo hwekira kwan jiria wanya so muye so muye obonsam wodio jiria wanya so muye abena
Jidia wenya so muye. So muye. So muye obonsam wodi o. Jidia wenya so muye. Adwumne me de pa. Jidia wenya so muye. Be do fa o hwe. Jidia wenya so muye. So muye. So muye obonsam wodi o. Jidia wenya so muye. Sa wan so jidie no mu yia. Me dofo a wo hwe me bonsam wodi o. Wo ma nipa bebre ahwe ase a, wo ma hwe ase no mantimi ansori biema ene. Wo ma bra ba tete apansam. Wo ma bra ba tete apansam. Ma se no mato den se wo treni abra ba atofom no. Bompa ye sire yehu a no restore back. Dina no se Paul se je wo gina won hwe ye na wan hwe ase fi se ahwe ase no emu won sam bebre obi ahwe ase a wantiman sori anyina naso bio no obi enyame ni papa o nyame ni pa wo tie mu kasa enwosra firi ne nchen ba ene wa hwe ase so for apreku Ghana ya wen senchire ni those days obeye obewuo na orensa ultimate bros are not the abontain. The dabontain when Timan sorry and yan nasu beam. Re nipa awie oh ehu nipa awie ye very dangerous. Nipa awie ye very dangerous. Intina bidika kaka be say we nipa bia no be sha wa brabom bia no and underestimate the pan. Treat everyone equally. Jiria wanya so mu ye. Jiria wenya so muye. So muye o. So muye obonsam wodi o. Jiria wenya so muye. Jiria wenya so muye. Medofo. Yesu Kristo mu jiria wenya so muye. So muye o. So muye no obonsam wodi a. Jiria wenya so muye. Sa wan hwe ye no wan so jidia mu ya. Bonsam no wodi na wo ba won nchen a wodi adefedefede sam ena beba won nchen wodi befa nipa so. It make us say what she see when yam sumo what transia do baby na wo bo woni na wusu o say enemy kan no enemy first no enemy first no na wo kan sem bi na wo kai those days nyame adwumam wa brabom enyema bia na wo ye ema wo ankasa wo kra ho kentene no eso wiase ade binti nansu bi abekro so ama treni abrabo bia na wo bobre bi atwam na hwease me dofo this is the time for you to rise up. Start praying to your God. Start praying to Jesus Christ. Start praying to Master Jesus Christ, the Savior. Now, on restore back. Jeremiah Kwadjom say, Yem papa ya kwemu, enshishim. Kwadjom chapter 3, verse number 41. Na yemema yen akoma, ene yen saso enchire onyankopon ewo soro. Yemema yen saso ene akoma no hia o berofo anadwe awie ene baabi a hwe me firi ene baabi a wo no time no sidi setie wakoma no wode amahwan susumfa wakoma ma mema o hwe mema binom o me ye dress o hwe me wa ankasa be dia dance ye bema bia te wakoma ama ese kura bema mu gidie kura no ni biem oso nware ne mum pena na abetwen ya no so kura danger wo wama be ma nya ho ade na ne na ntena na you adwen say wo de mpena twen all because of say be ma bia show paint no wo de aware de onware ne mum watwen mpena de a wo ye Kristo ni asakra so bi otwen mpena bia no wo te adwuma mum ti sufa wakoma no ma mema ne mema binum ho hene bin kita Kristo adwen bin kita Kristo honhom nipa hu to nipa bia no be sia bia mag Yesu Kristo honhom endaretew no hu se de obesi nipa na anante no ankoto bonofo no fidiem na nipa fidie yiwa obeje ho de na so ani ngwase de abeya tade ahyew Awurade asam se yama yensa so ene yakoma enkyere Awurade medofo a wo hwe me se wo hwease wo Kristo so mo wo hwease e wo brabo mu a ma wonsa so ene wakoma kyere Awurade through prayers nothing else bompa ye kyere Awurade
awurade me pese me yi nipa bi adoye nanso me nsa no adwuma sei ekofom restore me back. Me pese me support wo adwuma ye bafo de kura wo awasori fie kura me de me pese me ye ntime nye nti boa me restore me back. Kana utime bompa yesa ama obi a oyare kura o ma kura no first no o mo yare anantamfo mo nko hospital wotono sa bompa ye ma wo mo anu mo atom ene yete sei hwehwe wa kwenem abrabo no hwehwem ye hwehwem subane te sei ne yen te sei anamututu te sei ya hu siesiem te sei akomane te sei kane abrabo ne no ensusue wontemo wahu chekini ye kane na kwa soro ntemene te sei enso wa ne wa soro ko nyina sei wa soro kwa sei hwe first ya wo sakra wa dwenji Yesu Kristo di ye Methodist ni Anglican ni Jide ni Presby ni CAC ni CCC ni a wo hweme Caritas Master Church yi bia ba ya wokọ obofo asore ene adom chedu asore oji asubo eji asore no ne nchirechiri di ye hwe kanea na muntu na wutu ene yete sei okọ ba ko mienu wahunu se de asore sitiente no pa na akwa asore okọ asore na wotwe a obekọ bi ma jese bosom yensa wo dada ho me dofo wo dada wo ho if you say urade asem say di ogoma honam ne firi honam betwa proye na di ogoma honhom no obetwa dankwa obi nua bode enkote mepacho enkate wo so obi nua menken enkotu banche wahye de odua no me no mienu de ye dua eno an ye betwa de ye guo no eno an be fifi bere me tufo akasa kire wan na dwi hye tire ne abrabo bia atofom wo fam no bompa ye kire yehua no restore back enya sa na urade bo wo se betena bonim sa na adom ne no so mawo na oti bonimu adom no so mawo mame onso obi so dan no ahye asuku atade a yese na brabo no oboko nachi nyamesumu no sa na ti ye boko yanim nyamesom akwantuo no yaku yanim ente hyew ho so bonisu bia wotima na twi bia ne jai bonisu bia wotim bia ne jai obana ono na tie nkoye no ho ade woni so ono na tie nkoye no ho ade no ye kromfo you are a thief. Aden wakofo obi de hye ne tie na nkoye no ho ade why woni no wankura miensa aden na nkoye no ho ade aso kwa sore utua tight na Yesu ba wose safo ni nyina omu nyina odo mu kojem because omu yenwa mamofo tu wo sa ye kromfo wabobusua no kro no jiri awanya so mu ye nipa bi person ko mo sakra o madwen so mu ntime to Kristo ni wo life no so a wo hweme a awurade adom nti wabenya Kristo abusua mu awura no hwe ho yi wate eni die mu no kasa sem wo fa hye oba unya bema nana jiri awanya so mu ye o jiri awanya so mu ye obonzam wodi o jiri awanya so mu ye ababa wana ha ase de no ho twitwe no hwe o jiri awanya so mu ye jiri awanya so mu ye o obonzam wodi o jiri awanya so mu ye ya to ya asem no so treni abrabo a wo fam no atofom no Bible say otini ni hwe asem prenso a osore on kafom osore try to rise up Josephine nyago bonshao nyago bonshao rise up sorry rise up sorry kenteno ya to akwa dwomro so ose yenia ya tomra ana ya tie atua onyankopon so amfa mfire na wo de abufuo ekata wo ho na wutin yen wakum na wani adona wo de murunkum kata wo ho na mpaebo amfamu anuru na wo de yen aye enwira dodo ani wachiwade amanu mfimfi yatamfo nyina haha wonum atia yen na ehu ani eku ose ne pasaaye
abeda yen ho mani prinisuo se asubontene hallelujah. Josephine, okay, or say I have a testimony. God bless you. Testimony chrono Josephine type of bra. Oba Josephine, type of bra near who adansia eshi ewa brabom. Adansia eshi ewa brabom. Me phone no agronfo je no phone we ya na de ba life. De ba life. Ene adofo no beka ho asem se momwa na phone ye nya bi. Ye nu abai SND 50 Ghana. Na no mi kokuru ko bisa phone ne bi Samsung na ekita me type na ekita me no ekobisa bi A14 omsi afi na aba 17.5 million enyam kwara sika o enye easy enyam kwara sika enye phone no enye abena windy edin no screen na bogu ani ntimi heda hu edin ne ye ai can I say 17 million. It is kind of 17 million. 5 cities. Ghana cities. Can you let me understand? Yeah. 17 million. Anna 50 Ghana. 70. It is canon macano. New currency in a year. 1,750. 1,750. The new currency 1,750. 1,750. Yeah. The new current 1,750. Is it because me type on hey? Phone me who baby ah. Oh, oba bena Nyankopon hia. Me who baby ah me type on me who baby wo. Cause phone no you who me who ni. Ente oba bena Nyankopon ehira yeah 1,000 Josephine me pacho wo life no so a type ma me why oba bena me pacho ko me profile ho me number na eda ho me profile no me number na eda ho 0240 819756 oba bena Nyankopon hira pa se opese obo na evangelist minya phone bi no krene tete me pa 1,750 yeah 1,750 okay Nyankopon sha me do ka se nyina no we no ehye plug Nyankopon sha nti yento asempa no so masema na matude se tenene abraba na wo ebrebi atwam no shiro bompa yesiri huwa na on restore back oba estedua Nyankopon sha o say papa I want to help, God bless you. Oba Esther me number no ene wo me profile ho no obetimi ne me akasa me pacho bebre me number no e wo profile ho say wo de ka send me message you wie life no na me pacho ya kasa Nyankopon insha Allah no nyina e fa mo so ema musumfo jewra minyafo no foforo ekita menim se Onyankopon so ebehira obebia Nyankopon hyamo ewo adefefa mo pese mo ye edeboa awrade adwuma Nyankopon hyamo bebre me yimpa ye se ensum ye yento asempa no so masem na matuden se tenene abra ba atofom ewo wo fam no ene die mu obuo mu bompae na Onyankopon en restore back yemompae na Onyankopon en restore back ebize Nyankopon ammo me no mienu amawi asese ye me bresa nipa enkonu ya de nipa so nyina awieye no ehefa na yewu ayekọ ye kra na ekọ nipadua wi ebe pro yes ebe pro ti akesesem ne mempene minyama ne nka wone me ne se oyonko ne me mmoa wo firi hen ye firika mu ne besi ye abusuafo na anuafo no mo kontokwa fa bantema na me so memfa asonwa ase saa niema we no emfa asundwe manipa
enti ne nipa nyina ntena ewo odwo kwan so ene nipa nyina ntena wodwo kwan so bunipa respect nipa wiase nyamsum nyina eye nipa ne nipa ntem enti kwadwom chapter 3 verse number 44 no wose na awurade wode mununkum ekata wo ho na yempa abo amfa mu onuru wode yan eye wira dodo ene echiwade yen atamfo nyina haha wo numu atia yen ehu ne ekun mani pru nisuo se esotene memman baba pasa ye hunti hallelujah onyankopon eniwa e pru nisuo ya brabo a ya dane nti nipa bebrebe adane wo mabrabo last we many man bi hia na ohwede nipa na brabo aye pa na o preachi enye preaching say eye yo nyame asem wo ne techerema so but we donkey pacho se me ka donkey a wonim donkey wo mo ma no nom cocaine ne tramos mo ma brabo no wo hye dan hu wo hye dan hu ne faraba ase 9 ase 6 no asu nyame asem wo ne techerema so o kasa wantu no akotu quotation o kasa wantu no akotu quotation teme hwene sana say so inti nipa nyame asem wo ne techerema so say eye den or turn into that kind of say donkey life eye day ayo bonofo no o dead no ebi oba kura okofa na se ne mpena no wonem hye ana olidi ni ko wuram ye wo ma bebrebe wono mo a o ma wura sa drugs no mo a o mo guys ena introduce wo mo ana se introduce sa brabon de kire wo mo di oye oba na wo life no so na wo time so so be ware bompa ye yo bompa ye na ware sem timi se wo binyam som aware sem etimi se wo binyam som etimi se wo bi Kristo som aware sem etimi se wo bi Kristo som ade biara wo ye no wiase ha bia no ye bompa ye bisa nyame maami akoso akona de welcome bompa ye bisa nyame masan matu de se tren ya bra ba wo fomro wo de no e bia tofom no dia tofom no dia tofom no be dofo dia tofom no e manen ka ho Radia semono medika kenkan kire Proverbs 24:16 say otini ni hwe asem pranso wo sore kwa hwe ase dodo say 7 nkure nuri mienu pe baako pe miensa pe enan pe berentra sen ka say wo twen ahwe asem pranso no emfasa abotane nhye utirim if we say atade fita senke kan kikam beberiba esey gesi ewrotugu yes on se wo bakora no wo hye na atade fita na ne ko bebi na bibi kikamu a hwekwan a wo de akora no faso kampese ye ni onyankopon tem ti bra ya bagi Yesu Kristo adie na wa fra yen se ne mane ye na wa reject ye wan fra yen se nkoa ne mo wo fra yen se ne mane ye no John 1:12 no was dodo a waje no wana waje ne dindi ye no woma wontumi se wenye nyankopon ma etise waje Yesu Kristo adi na birbinte wahwe ase a konkoto dwanem sire nyankopon no restore back and tram boni ne mo saa o tram boni mo saa na bonsam ne nani age no wo sere no obose Rosina yebo God bless you no obose de wahwe ase wo mo no bompa e kire Yehua no restore Tiasemri Kwadwom 3:51 Menisha me awreho mikro mama nyina nti matamfo pamo me kwa shanoma wa mama nkwa amem ebura mu na wasimi mo mama fa ho nensi o yen kan Psalm 51 Ora mamiri kan fa nko atemufo Judges masabana matuden se wotren ya braba atofo no
bompa esire ho a na on restore back atemufo Judges yenka wura bi ho asem wura bi ana ye frɛ ne Samson ne papa atemufo Judges atemufo 16 Judges chapter 16 verse number 23. Judges chapter 16 verse number 23. Samson okana ho asem a eye ne papa ne ye frɛ no Manoa onyankopɔn ebehu Israel mobo Israelfo ne man omudi bonesa no onyankopɔn ayi ne nani ahinta no amo matamfo abeto ahye won so no adokro wo mo anti dru babi ana onyankopɔn ka Israelfo ana oma Manoa ne ne yere enyinsen wo akwada bi a ye frɛ ne Samson bofo ne behye o monkom se wo yere ebewo abrantie bi ye be frɛ ne Samson na bobisa ani yiwan enka ne tida de toso biem onware amama mu ni anase wonanani ana bofo ne de saa nsem we nyina ehye Samson maame ne papa nti akora no enyini no mo de ensem a bofo no kan no kyerɛ Samson eduruba bi a Samson se Filistifo mu mekwa akɔware abra nkom hye da ho but na ne maame ne papa nim se de Samson ye no efire wurade frise no opese ofa kwan bi so bowura atamfo no mu na otimi efa wo mo so anaso ofa aware kwan so ese atamfo nyina. Bible say Samson amanani anaho oma oba na nani edada no ebisa ne se kyereme adekode a wa hoden kese ewo mu anti atamfo entimi ntwimfa wo so kyereme hwe emabinum ye dangerous o emabinum ye dangerous enya ma nyina emabinum ye dangerous emabinum su ye dangerous na Samson ye timi amo bay adada no obey adada no ama waya kwakyere be bia na hoden kese no ewo yenhwe adansia aba after sending the money I asked God to restore my financial and a financial me had God been a covenant keeping and finances and God has been a covenant keeping God. Let us say a radial restore one I asked God to Josephine Tronier Adansiano dear Neko Radia be quiet a Radia in Centuriana a Radia in Centuriana me brofram and tells you after sending the money I ask God to restore my finances and God has been a covenant and I just say Radia Tiumpabo Yankupon Shao Josephine God bless you yo ya de nyame ase ya ba life no say ya and was sending 50 cedis. I received 500 cedis for a friend in 2 days. Nyankopon hia. Ewrade e ma ne nwosra no enoso. Be yi mpa ye se ewrade e ma ne nso ho a. O ma ne nya moho bebre emfama ho eno abrabo. Nyankopon hia. Nyankopon hia. Was sending 50 cedis. Onon kwani nipa was sending that very day. Onon kwani nipa was sending iska 50 cedis. Ya ma life no so kra me yes ade ne bida. Me wo fon a adentina me be ha me ho abe ka se me fon asai no ye ntwa sam toro no ko life we so no nyame asem kuto ne ye ka nyame asem a kita kan say nkwaje o de gidi a chen so wo se abrantie misika akam huni ma men send them for man 50 cedis no send by hwe de urade ayema no momye nyina nkamum na yen hye urade no nyam so yi na do e hoda Nyankopon hye Josephine
Yeah, that's it. God bless you. But therefore, ye to asem so. Something etime ye ya kire be bia na hoden kese na ewo. Ko wiase na ya che something atutu nani. Obia wa ye hodenfo a onyankopon de osoro hoden awura no otimi kum ni pampempem. Ni hoden ama wo kum ni pampempem o something. I say nipa bi ye de todwum de bia. Ya de todwum. Something hodenfo, something kokudrufo. Wo kum nipa mpempem. But ko wiase na wama odadafo bi abedada no akeren baabia na hoden kese no wo ameko wiase na ya bre samsen ase na hoden nya na free no mokọ na wura ho sem ewo mere se ebra wo kire ne yere se yi wan kamiti da bobisan kama no da no ehwa na oba no e ma samsen san boroye eye hinta sem ne sa ya wura ho sem wo kana hinta sem de kire oba no di na chiwade ye kan eti wiase before say obi betimi akonka wo no just ohwe wo weak points we chiwade no de account me rofo duru ba bia kan wanu tum yes kan wanu tum me sere obebere wa ware ye monsam yesu fadi nkomo yes enye nyame nipa bi pa na we trust na we do problem be kire no a keep secret cause nipa hu obu on ma wo koso na ye ne ya eto betima wuruguru ma hu ba bia wo source wo income no akose ho abibifo adwen enye ebinom de airtime to keep your secret to yourself but bibi nkoyie na wo sere mpabo de a esese wo bonyame enipa bi amane na wode mpabo ta wachi ti asemri enti something kachere na yere se ye wan kan mitida breeding kan mitida me yenyi mitida na the moment ya the one be committee anase menomonsa pe ma hoden beba for me se nipa bia I'll be like anyone any person me se nipa bia no I can say ya awura wo sem ne say oba no dada something eden sama ne nomoy e ma ne brodai e ko fa nipa bi mum bi ji na hoden ba bi anyamete no me dofo obu on ma ne boaye bone bi amanyame adwane agya adwama ba ko bi obi ko boy no nyame firi ne nchen enturo bi a obi ko di ye no amanyame adwane agya no atarisha bone bia obi ko hye no ntino amanya me bombo fire ne nchai me dofo a wo hwe me pray to the almighty God say on restore back de na wonim se wo ya nyame bedwane agya won nche no wanya koye e de na aka obie mu e ya se obepanya me chew hwe edi ntom ho no Adam one na yere Hawa ebra omukudi aduaba no omu dede gya no na nyame bambo afiri won nchen na nyame huma afiri won nchen omu beye honam bone no omu betenai bede bra Yesu Kristo nyankopon bo omu nchen na osesenka omu sere nyankopon se fire bone che na restore your back but they couldn't. Don't be like them. And yes, a woman. Don't try to be like Adam and Eve. Nipa bia wojo mfunso otumwa onyame hu mabo. If it's a Proverbs ne kan say Samson ne kan. O se de okana de okata ne mra ton so no onya promprom. Psalm 32 okan. De okana okata ne mra ton so no onya promprom. Nemo de okana wo gyan no wono na nyankopon hu no mabo. De se me no mie no bone bia ya ye atwamu ama nyankopon hu mafiri ye nkyai ama ya hwe ase e wa brabom ya hwe ase wo krisusum no se beka ho asema kire nyankopon na dwi ye mpa abo mu ye beka ho asema kire nyankopon e wo yankoto sire mu a ene mu adadie mu a wo ye otini no kwafo se obe restore ye back because enye sa na obo wo enye sa na obo me enye sa na nyame bo me enye sa na nyame bo me wa hawi ifriya kaza adinyina nyedi nyasa ne nyame bome
Ejesa na nyame bo me bebrebe efriya kasa ade nyina nyedi meti nnwom bi se ya na awose gume na awose gume nyame bo won amo se oba osori ya akono hye oso a na akoto vibrator na na ho dawo yesa na nyame bo wo se wote sa bompai siri hu awate wo sa problem ne bia me real life na fam number ne mfere ka ho asem ni yentufo emfa nyame asem nguro ni pedua mu yie ni emfa nkonya meanim me ya baifo me sai ade ka ho asem na wonyankopon hu mobo anya sa na nyame bo me anya sa na nyame bo me sikashie efriya kasa ade nyina nyedi obon moto bi sikato ne se mo na hye efiri ne doso bibia behu bia ma me na do sikato bra na yesa na urade bo wo muoni na ho ma wadwemmara Yesu Kristo ne na asem so de ofa Yesu Kristo no wasundwo de ofa urade no owodankwa wo wahoto eka bebrebe ne to betwa hweka wo bo no ababa wei ho hweka wo ma wo bo abranti ababa wei nti wo ye hwo so nti obeware wo hwe expenses ya wo ye ne day hwe dwuma wo ye hwe income eba nti nya pressure na wo to ama ho are na wo mfa Yesu Kristo se wo kra no wagye nkwa na won hwehwe nyame asem akira kwan yi na mmompa na nyankopon nyi wo mfempade ma na baba wo ya wo de ho akoto ubetimi medofo ubetimi chance bia wo ne mu aso o ubetimi mame dia wo pese on na waran ubetimi 1-2 na ne buofu ubetimi agina no bema wo so obeware 1-2 na ne kokutua so mame ubetimi aware no bema wo so obeware hwensa wotimi wie ubetimi aware no yempabo for wate enti Samson akyere babia na hoden wo obai Samson wadada no Filistifo atamfo abeche no wiase ade awreho na eya ene se wotamfo asomu would just imagine. God bless you for joining us, simple guy. Wotamfo asomu just imagine wotamfo hwehw na ne nsa kan wo wo de wa check it wotamfo hia wo na wasomu sana ye ne bonsam ti o ye ya tamfo ma Satan nti so somu a wotete o pasa so somu a wo bre wase kosi fom wo somu a woden konson gu ewo hunhumu said ye beya untimi ne ho da na barema ba ko penitimi tete san konson ni oni Yesu Kristo de ho asem na nwumere pache omidi adanse ya de kire bagini di wate bagini di na obagini di a obayo so special obajew berofo obagini di a obajew hwe wo yesam bakani o ana wonim bra Emmanuel wo yesam pakani wo yenyakopon nipa aden na won ma wiase fa no mom medofo a wo hwe me adai awurade asem kasa kire Proverbs chapter 24 verse number 16 say otini ni hwe asem prenso a osore aden na wo hwe ase na da so ka fom o da so te fom wo why evangelist welcome aden wo hwe ase na wo ma hwe ase no wo de aye na sore abrabom no sore emfa hwe ase nya na adwuma na wo ye no a ekofom no nche se agiagu keka ho wadwuma na ekofom no keka ho
Jempabo for Fokunyango Penim, Grade Wodum Assam Tere say, and Sanya Juman and Niquansi did me do what Juma, me do wasem, what me Juma me a co-form until Rade restore me back. A baby a tremendous come and Sunday dinner, Namid Yenoma be brave, and there a freeman sat, a Rade restore back, a Rade restore back. Now Bossam Pine. Nina so now show me. A pia basa basa no chai. Namfo a wono mo namwa omuntu ofutupa enyansini kasa bi yenko wurura baabi ani kwa se na wagyae Ekristofo dodo se netimi ye kwa time Ekristofo dodo se enetimi ye kwa time se me bot time se bia me komi nyankopon anim akobɔ ne dimo mpai Ekristofo dodo se netimi ye sa me da min kenya msomfo Ekristofo adodo say na mpacho mutim yesa kwa time. When was the last time a ja wo hwe me onyankopon de abusua kesi we ahye wonsa? When was the last time one mofra no ene wo bai etima transekrase mo bompai? When was the last time? O de ofro oba no na o pekwan na koda meboa. O be frɛ oba no bia na pekwan bi na koda eye. Ma me a wo hwe me, when was the last time I won nkwada no ebo mu bompaye? When? Empabo nyame tie o. Nyame tie mpabo. Ekristofo awie bremu nyamsomfo, nyankopon wo tie mpabo. Momam mpabo nyententem wo mabrabom. Yempabo ntentem. O adwuma na bompaye wadwe no wakomam. Very important. Ho na de aware na hyenyamensa na bompaye baby a mikunu na mawurade kan ho bon ho bai mana adwemra me nko am so ma wasem ne ntena ne mu na bompaye me mana awurade fo mu sie udin mo mu nimde ne nyansa na bompaye me dwumasem na bompaye wo busua wo firi mu na bompaye ba we die no we China sa ese wia wo restore no nya better sa o Sadie kura na ma na se wia o restore no enye bete enti gidia no wanya ukura mu no so mu yi rofo ene die mu enche na me pon so mu yi wate Samson akodi atamfo nsem ya hwedi siye Atemufo 16:23 enche na me pon na bebon pa ya madofo no nyina na ya de ho ahye Awurade nsa 11 abo min cherpi singigurum ne atete wotia mu a ko bi dem kyenanko ya metume evangelist na afi mini magu abonten so akoya asem foforo ya parents a Awurade enhirae Atemufo 16:23 ose Samson no ye ya etwa to ene ni wu Samson ne yoe a etwato ene ni wu na Filistifo asafo hene no ehia se wo ba bebo afode kese ama wonyame dagon na waje wani na woka se yen nyame de yen atamfo Samson ahye yensa na oman no hunu no woyi wonyame no aye na woka se yen nyame de yen atamfo ene yen asaso sefo ya wakunkum ye mu pii no ahye yensa na ebra na won eni agye no Oka se monfre Samson na omegro enkyere yen na okofre Samson efiri apokyerefo efie bai na ogro anim hallelujah dano na ya awrehosem the whole Samson na Filistifo etwehia edidinom ekamfo omunyame se omunyame dagon se hwan no omunyame no ana abo ama Samson omotamfo no abeka omonsa na omunnim se emfonsuo ni firi Samson bero madwen nyina ne se omunyame bi no nyame bi na wonnim kwa no wono na agye omotamfo ede na behye omonsa nti omo ogoro na Bible se omokofa Samson bai na wo hodenfo ni aworo na tade gu baabi na ntwoncho ana chokutu so chokutu makantwi pa chokutu ana hye na sinum saa omotam saa ana Samson ede diasa the whole Samson kum pempem kum jata yimu wodie na ogoro e wona tamfo anim bedofo se wotamfo nya wo do ogoro atopere o
enti ma wo ho kwai ama otamfo enyaw nye wo pe wase wo no pe wonu nguase ya no e ma ho kwai sha me say wo tene ni abrabo a atofo mo no me dofo sere urade no mfa ma obe restore medical catch o kwadwom say urade nton twene da usufre na obeba wo nchai yes anadua apa trahwe shase ne trahwe ne bo ho mpae firi wo kra no akoma nyina bo ho mpae ya from evangelist David Owusu evangelist Ojewura shase bo ho mpae wa ba be dia dance o platform yi so shase bo mpae firi wo kra no akoma nyina se agurade de mahwease wo mu bia no restore me back me pesa me somo tene ne kwai so pesa me di wachi pesa me yetere ne ade firi se wasem sisi obi anya trini ne ontimi ma won chai enti ma mon konkono tumi e bane po mu yi wiase ne je free ne mu no domesa hu mu ne bi ene bi na de ma Peter nom Susana nom sakra o madwen wo no o man nante o man ko wiase biem Hana nom wo mo je wo awurade wasem de prophetess Rebecca God bless you so adwane life no o man san ko wiase ene emu emraton die biem diare no waje Yesu Kristo adi na bone atade da so sa hyew aden waje Yesu Kristo adi na amumuyo atade sa hyew aden waje Yesu Kristo adi na mepa wo chew bebre enkekan ye eda so wo atade mu me dofo a wo hwe manwumere tene ni abrabo a atofom e wo life mo no me sesere Nyankopon na dwei sere urade na dwei na on restore back Samson the whole Samson afedie ogro e wona tamfo anim yenhwe asemo a Samson kai Atemufo 16 verse number 25 Nebra woni eje no ka se mon kofre Samson na omagru ye anim na okofre Samson firi apochirefo fie begina edum na ntam na Samson ka kire abofra wo kura ne nsa no se jame na men kososo edum no mienu a esi honumo na men twere omatutu nani motutu Samson ani afi berema bonani anu osu na mberema ne ma ebehye ebeye empemsa ene wo dan no atifi ehwe Samson agro more than 3000 nipa 3000 man mema center ho agudibia ho te se sports stadium do almost sports stadium no na efe nipa 3000 yentie na Samson frɛ awurade se Atemufo Judges chapter 16 verse number 28 na mekai no na Samson efrɛ awurade se awurade nyankopɔn afei kai me na ehye me den preku pei onyankopɔn na mento mani mienu so were wo Filistifo so eyawre hosam Samson kan wre hosam ewo ne mpaabo mu kire awurade wase awurade nyankopɔn afei kai me remember me kai me na mento mani mienu so were ewo Filistifo so na me ne wo mo Samson mekra ene wo mo ngu empire Samson boy eda no na ya wre hosam semino mienu beka kire onyankopɔn se won kai awo ya manie mu a oyo tini no bekae onkaye ebra ya hwiase mu a oyo no kwafo bekae aso can Luke chapter 15:11 hormo banwa the prodigal son 17 ho banwa wasi abrantie na ekae en wo kan say apafo ahe kura na me papa nie he remembered it will be a nyame wo nyansafo nimdifo wa ma wo bia atwen yede kaya de enti wankasa medofo anidie mo kaka wadwe no akoma mo ebia na mfunsuo bi ato ebia na wahwe ase wo biribim bonyame di mo mpae anadwe firi sabere koi kaka wadwe mo de nam so ma mfunsuo no bae no enkurupeti biem kaka wadwe mo de nam so ma hwe ase no bae no enko ho biem enti na no Yesu Kristo kan wose se won sende fato sintidie atwa eye ma wo se odin nsasini ebeko nyankopɔ hinem se odin nsam yeno beko bonsam gem se woni ba koto usintidue tu eno kyese wo kutu ani kosua wo eno kyese wo de siken kotwa wo nemom ade bia ede sa de course ne ba no e ma wo hwe ase wo mu no wo bo no ma na hwe ase ye sikasem
wo diska man no ana fa ne nsase wo diska man ana fa ne nsase me dofo wo te sa enko sika ho tie ne ye wa wadwuma kora no a pe obi no manage sika sem no fama ho ya asori enso a enko sika sem ho ebia na won so wo ho ben akọ no onyankopon ba ma nipa bia but wo de no too much bema bi ben wa na adwenbone abotrim ene sa ne ma no enti sa no emfa me madamfo ti asemri woni bema di nkomo 1 2 na enyama bi ba wotrim eno sa no empeke mema course sa berema woni oba bia didi nkomo a na nsape okodape na adwen bi ba ba wotrim na ho sore eno no sa no enye wadamfo ne oba ade bia wotomu sina emwa wa anase wokọ ho a ede wokọ hunamu ema wo hwe ase bia no me dofo try to quit. Samson the old Samson afi no obompa kiri nyankopon se awurade afi de kai me restore me back, restore my energy, restore my fitness, restore me back. Na onyankopon honhom afiri Samson mu enti abaye honam enti natamfo de ne gura topre me dofo boni bia eto bire bia twam no ntino ama Satan nya ho kwai anadwe hyase bompa kiri Yehowa se on restore back oma nkonkuru tumi a benipa mu a ema ne gina ne naso ema ne yede ono awurade pe no on samfa metena onipaduam na watima yede awurade pe ampasam se bo sampa na me dofo onyankopon tie no na hoden sa bani mu na oto neni mienu so wire na eda no Samson eni nipa more than 3000 ewui na ya wura hosam nanso okanitrim se awurade mafomo ti kai me na mento mani mienu so wire onyame tie no David so koye mfonso okofa wo beyere story no meni mienu yate ho asem David maraton adwamo ofom ye no okobom paye kire onyankopon ewo Psalm 51 ye kind of wa na ma bompaye e de ma nyamema eni adofo no ebereko Psalm 51 David ahunu empa bo anadwe medofo eni de mbabia hwe me fire bia no menim nye wahwe ase ewom wo ye Kristo ni abrabom wahwe ase ewo birbi mu a anadwe mesrew eni diem Yesu Kristo botai ode ba wiase nyina ne se nipa yebenya bone fefre on so kan Matthew chapter 25 hormo banwa 25 Matthew 11:25 and 28 no no na wase mo amaye adwuma bre na bonsam edi nkonua aton so bonsam konua ye bone o momra men chene mesuo mo enti nkonua na eda so no eye bone se wujai bone ye enti uba Kristo mu a onyankopon suo bone nkonua na eda so no osuo ema wode ho bone nkonua na onyame suo ema wode ho enti masem na matode se wotreni abrabo bia me dofo atofom no sira wurade no mfama treni abrabo bi na ewo wo nkyai atofom sira wurade no mfama if it's a treni abrabo na elidi ni pade akopi awurade nkyai na wokura no wa motreni hwe wa motreni abrabo bede na onyankopon honhom krete mabo ho bai. We say Psalm 34:7 say awurade abofo ebo onyankopon abofo ebo wana wusuro nsraban hia na woje won etu onyame suro no eno na ehwe so ama onyankopon abofo abebo ho bai. God bless you mere amponsa bigi nyankopon hia wotreni abraba atofom no anadwe momi ensere wurade dinano David ebebo mpaye bi Psalm 51 mekana wa na ye gina so abompaye anadwe David oye bone no onyankopon ka kire ne se bone a wadie bibitua woni o man no so ka ekom se kom beba o menum mfie miensa anase obedwane watamfo mfie miensa ano kan ba ko bi kan ho yim ba ko wase awurade wona ma mea kasa na ma ye obone editomia me so were emfa nko man ne so onyame mpe bone etime dofo gidia ukure mu no hweye no anhwe ase wom gidia ukure mu no hweye ana wanhwe ase kuromu
kuramu pintin me dofo a wo hwe me kuramu pintin ema wo bia ankasa nkyere wadwen se ewiase na da ho no o so ofa antis bi so enya sika oboa odada odu wura sumo wa hwe adako na wakowura ba bia eni kwa so kwakowura wo so enya den be wiase no akobodam muani na o Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye o so muye obonzam wodi o Jidia wanya so muye enamfo na wo no omonam no omuntu afutu pa me dofo twenhu firi omwate na wo we a special person before God Jidia wanya so muye Jidia wanya so muye o so muye obonzam wodi o Jidia wanya so muye obi hwe me one ne namfofo ene da onya sika nko ha dai oda ne namfofo nchei ne namfofo no nso ebi nsuro nyame enti buo ma wo dem ho a wadamfo timi de ne ke ebeda ho osu ye kristoni a chese wo de sa abrabo no kura no ompe but woni choice enti ama wo tete o kredi awre ho se da be kura na menya me dinosaur ateti we memfema ni hu biem school mu nyina esa ne ma no koso yire ho ne bompae what is yire ho ne bompae na onyankopon ne bie kwa manipa yes onyankopon ne bie kwa manipa obi ahwe ase nyina ho ne gina wo yes eniama wodi na ne hunu ye ebra na damfo bi eye saa ne manentin eja adwen bi e woni nipaduam se ene wono nso onko practice bi enne watomo ntentan sabra urade nchen yes ana urade bowo Psalm 51 David ahunu empire bo yentie wo se okọ Besheba ho a odifo Nathan ba ne nchen ana otoye tieni o okọ Besheba no na oye soje ni beyere enti David edware oba ni dware ohia nye o ahokyere nye oba ni dware edwan na oba ni dware ye no ye moso tese nkurase edwaye edware ya ye moso enti David fie no nso ya bronsan ana ohempon onam na bronsan so wotu nani a oba bi na ehye edwaye a odwade afi nana etena timirika wontima nhye no so ene no ebi na ekoso ene papafo bi fo momma mamifo bi ene wo momma na eda ene ye ne man bi kohyia mpabo me were hoye man bi ko ye ne kohyia mpabo me were hoye wose sofo me hunu se me ba pani ene me yere eda eye abomination kase wose sofo me hunu se me ba pani ene me ankasa me yere eda asebunu modu onu ankasa ne ba onu ankasa ne ba ene ne yira wakọ ware no eda eye very dangerous eya fana adwim ana eye ningwase ade okọ kan sei ana odi aba mpabo se ye nka ne mpabo wiase no ba bi aduru no bonya bani pa adwim enti mame obanu a omanu a wono omo ewo fie sa no eya monitor nkwara no ene akono no nnuane na ye die no abrofo na do no nnuane na ye die no bibia sesa enti yesu so je nkwara ni di too much brandia na wote mantem wa de bia ya no ofrefre oba no moni nkwa no hwe wodi agora asema wode be kwan wode wo ba no be faso no enya senketwa eti David yakohwe eniema ano woden afi wotenenta no osoma me yekofa obey say papa nana wonkwa so me kunu ne sojani Uria wo oso wokunu jano kikri na hye obey ne nakoda hwana nyankopon nam Nathan so beyi na ten afi David kotodwe kokora opanya mechew papa there's something my husband did for me. You see? Enyam kwadasem. Tiasemni medofo. Enti onyankopon beyi enam Nathan so ebeyi David ntempe ena odi mirika kwobọ mpaye. Ma asem no na wie ni. Treni abrabo bia.
ebire bi atwam ne ye bo a medofo ani diem atofom no mesrew mom ye nsere wurade ye bom pa ya obe restore ye quotation me da oba bomba akopa na me ka kire wo no wo se odwanhwefo ben ana wo ye ni nwan ana wo de ni nwan akọ adidie na o ye 100 na 99 eka no na ba akọ yira onya 99 ne ho enko hwe ba akọ no nsa meka ho ma ne 100 na che se onyankopon ne niku nipa ho se nipa be sakra ya dwen onyankopon pese mogya no Yesu mogya no be ye kwa yes onyankopon pese Yesu Kristo mogya no be ye kwa eniti no ma ye no hwe na ka se ngapa che odi be ntia eniti na urade ma ye no pese gen ye trene no yetimi botrene abrabo on se Yesu na no kasa sa no se hwe se motrene amro atwerefo ne farisifo de no so a pacho ka sa scripture no Yesu ne kan yo Matthew wose se motrene amro atwerefo ne farisifo de no so a hebe muntime nko intina topic we make am so trene abrabo bia atofo no hyase bo ho pai no onyankopon restore hyase na bo ho pai no onyankopon restore enka se me tena ho sa na adom ne onyankopon ba bedom ye adom ne bra me no mi no yete ase ye wu adom ne nyadwuma biem adom no ene bra yete ase because Bible say kane no obi ya bone na owu ne bonim onyankopon strike ni pa no death straight but ene Yesu mogya ne ti obi ya bone a na mogya no e pata you see Yesu Kristo da so ti mercy seat ne so odima no mi no pata ma ye but time will come one obefiri mercy seat ne so akotena judgment seat ne so sa judgment seat ne wonya kotan say kim no mercy ene na sebo manfi nwom no ebe ye adwuma asebo manfi nwom na woto ye eyi ase nwom no ebe ye adwuma ti asem ne yi be pacho bebre owo se kromo a owura fia esikafo mpasuo no otena didie odidi wia aprema fo ntoma wode pepa ne nsa o wa pepa wie no ba bia hodenfo okono eho no otena gina ho me na so ye yafo de oba ye fia ne wo mokokokora enkadu si poku ne ma wote menka sabre no enya ne sasabro na ba obesori ya behia me o makwa aba obisa me kwan so na so na de ma me ya ne dawe ne ma ne nana no o matwa no wa hia we su twa jajo mami we en ye we na ben eba ne sa odasani wo brenyi na atwatia de obehunu wahuna wie o de obete wate awie sabre ya woda we woni abusua ya aka papa be ye wa ya wie o bone nyi na so wade awie o yenya do to adaka meremu a atoni atemu o mema semwa ya wie o nhira dudu e waje awie sabre ya woda we usuro dasani no dasani suro wo hallelujah sa dwonwe ya dwuma eye mede enti se wanhwe ye na wowu bonim se kunkron medofo adom aye na dwuma wie adom na ye na dwuma wie efisa okenkan John chapter 3 verse number 19 no was we mom ni atemuo no se han a wone Christ ba wiase na so nipa dosum esere han nipa ai wo wiase ebinom edosum esere han but nhyira na wo medofo awhwe manwumre se wodo han no esene sum because sabre life we so no afi no obi eyiyi ne ho a obi de ne flowers chesa afo no auto flowers ma sa afo no onon fa nyame asem hwe na nsan obi ka kire me se prophet baako prophet Gideon was hwe sa TikTok nua bi aba ye friend no se bedo life we se dey se bigo life na hodie o so life no nipa be se 5000 no ma bego so nanso ehwo nyenyenye nam se de na wo prophet yes was bingo ma me bingo was hwe okoho a niam abehunu nye o nam se de ade nam se yenkohwe ye koya se ho na wiase manyi na edeja mubom ho edeja niam basa obi o dabi kai ene mabu on mam de mani hu ya mentimi nka medileti kura medileti womo ya sa nyema nyina so ye ne mo ye e de apesika sika de nipa bedu akiro medofo sika yo sika ne de ade nyina me fon atete apansam a me bompa ese menya bi adofo bi ahye me bo platform we sika ne ye de to sika ne ye de to ber kwan a wo befa so a wo bepe eno so ye one issue it is onya kan se gubu se wie pe medofo adoma na ye na dwuma wie Yesu abewu kro no
won say ngu nkwa asamado e ma menya Yesu honhom e wo ho meka dwen sakra nsem biemu no wo mu wu ya na umunya Yesu Kristo anu asem ntie ya omu wu ya na Yesu kwa asamado ko prichichire wo mo de osakra no nyankwa right what journey life no was every so etit me pacho bebre eni die no obuo mu na akua nyankopon hia ma me nyankopon hia mete won ka che nyankopon hia enti Psalm 51 David ahunumpa wose onyankopon humi mo bosere wado etie omobro hu edo so nti pepa me maraton hwe anadwi eni die mo mumie fasa ensem ohene David kan yeso enyina so mfa mo mpae enkire wurade dan nyankopon hia ma me no ho ye ya chia mama me mete ne nka che dan kwa bright ya ma me nte wonka nyankopon hia ya chia mo me ne abusuafo nyina ma me nyankopon hia David ebompae kire nyankopon sere bonifache message no me se treni abrabo a ye treni abrabo a ebrebi atwam ne ebo a atofom no momye mompae nsere wurade no be maye tell God to restore you back kachiri nyankopon se on restore back dia atwam no mani ntwam nko bedafo a wo hwe mani die mo obuo mo eni die mo obuo mo besiro pacho bebre dia atwam bia no mani ntwam nko eno tina onyankopon ba refire mani ntwam nko no ho firi bone ho bone bia waye bia no ho na dia atwam mani ntwam nko na kuku wanim move forward go forward aim high kachira won se die sie no me mani nsi biem yes die sie no me mani nsi biem won se na no poro kan se enso wedi boaseto ba na boaseto de suahunu ba na suahunu de enidaho ba na enidaho de gidie ba okay kan sanse mo no enti David na boss ampa no se onyankopon mobbo se de wado etie omobro hu edo so nti pepa me maraton hohromu firmu mi omokura na prapra fu mi bone mo mahu me maraton no na me bone e o menim da wonko na mafom wo na maye de ewo ni so bone ampa udi bi mo kasem na hote watem mo hwe wo me amumuyom na bone mu na me na nyinse me ope no kure e wo misawam ma me hunu nyansa me mu ahintayem me nyankopon fa dwira eyim hu bone na me hu afi dware me na ma yifita asne sukyirema ma menti anigye ne abotoye mo nsam me nyankopon na nompa abubuo no makoma no abubuo no nompa abubuo no adi ahurisie jiwani firi me bone hunta David na ka sanse wo ne mpa bomo na David tinisuo na wo bobena wo hempon se wa yemu yode kese atisei na oto ne kyese wo da form penya mechaw wasi me nyankopon jiwani firi me bone hinta na pepa mamu yonyi nada pepa mamu yonyi na o nyankopon me kwaje nyankopon bo akoma mu tia mame ba akoma mu tia mame na ye honhom foforo asie team ewo me mu entumi mfiri wani mo ntwene na enyi wo honhom konkono emfiri me so ma menya won kwaje ho abotoye mu bio na ayemyi honhom enso me mo eba ne sa mekire mratofo wakwan na de bonyefo adam ya ba wonchen David na boss ampaye wo se wonyankopon jimi firi wo mogya ho fom na metakire ma ato trene ho ahurusie dwom awurade biema no fafa na me de mano ma kire waye yie ompa for bo awurade nka me bo o hia for de afen mahunu se enso woni se akoma bubuo na peche na wu awurade nyankopon wompo ti enne mane nya ofese awurade obezan yi mane nya ofese awurade obeye mabrabo yi mane nya ofese awurade obe restore me back mane nya ofese awurade obeje me nkwa mane nya ofese awurade obe restore me biom na kane abrabo trene na me gomo no metima gina me na so biom kane abrabo na ye papa na me bono metima bo biom kane na metimi ka wonu asem kira foforo awurade restore me back na mentimi ntu sa na mo no kane na me ya doye nanso ne magyae awurade restore me back na mentimi ntu ana mo no kane na metimi sore bompaye nanso awurade enei no mahwe ase Kenya me biom awurade kane no na metime kentene me ho ewa brabom ama afoforo nso enya enidaso o awurade nyankopon restore me back na David boss ampai we kire awurade no wotinisuo David o himpom wa no wotinisuo
ɔse awurade ma wono sɛ wo mpa afɔrebɔ ɛnkɛmɛbɔ ɔhye afɔdeɛ nso w'ani sɛ onyankopɔn afɔdeɛ no honhom abubuo onyankopɔn akoma bubuo na pɛkyɛ ɛno na sɛ wɔmpoɔ mane nyɛ ɔfɛ sɛ obɛyɛ Zion yie na to Jerusalem afasuo medɔfo bambɔ bi afiri wɔn nkyɛn ɛna awurade ɛntoma wate David hunu sɛ ne bambɔ afiri ase David hunu sɛ ne bambɔ afiri ne nsa nti ɔka kyerɛ onyankopɔn ne mpabom sɛ awurade to Jerusalem afasuo fasuo biada ɛyɛ bambɔ a ɛsɛ sɛ wonya no ɛwɔ abusua mu ɛsɛ sɛ wonya no wɔ dwumasɛ mu finance so sikasɛ mu wawareɛ mu no awurade mfa David mpabɔ so a nakoa kenkan anadwo yi ɛmfa so ɛnyɛw na ɔma fasuo bi ntwa wo ne wɔ busua ho nhyia ɔma no ɔma ho ban wo kunu ɔma ho ban wɔ busua ɔma ho ban usikasem ɔma ho ban adwumasɛm no ɔma no nyɛ yie ɔma ne ngosra no ɛna di ɛmfa ma adeɛ biara wɔsrɛ ɛwɔ twɛdeɛ mpo nyankopɔn wɔ no ne din mu ɔma wo sentimenka na minim sɛ mpaboy a meboy ɛde ama no ɛbɛyɛ adwuma ɛfiri sɛ yɛka nyame asɛm no ɛwɔ tene ne nokure mu na ɔhene David na ɔbɔ saa mpaeɛ no ɛde kyerɛ wurade ɔbɔ saa mpaeɛ no ɛde kyerɛ wurade maasɛm no metudin sɛ trɛni abrabɔ bia medɔfo atɔ fam no srɛ wurade wɔ mpaebɔ mu na ɔrestore back ask God restore meant ɔrebɛba wurade mpaeɛ no restore back ɛyɛ sɛ na wurade bɔ wɔ de busa ho sɛ adentina masɛm ɛne wɔteɛ adentina nsawe ɛne wɔteɛ adentina brantie wosi so na ɔnhye wi da ɛnɛ wotimi hye wuro 5 ɛna pakyɛ wo hua cocaine cross and die kronobɔ na ni wani so ɛso na wotimi twe atuo ɛkɔ kronobɔ busa ho kane na masɛm kura ne ni wadwem ɛso ne wodeti mrantie bɛsɛ 9 ma me ehifa na wokɔ efiri bonsam o ohu daache or send kakra when now not David in some kind of 51 yen swan a dree and fancy with trader monquame na minim say shebras a safwar or na you a radi oman mojan in yakwada mojano oman in yakwada 1 hour ye and quadia mano or bet your man son if we are second away na bedofo and quadia man only himself can one yes o can home oh yes o can but una unhuye oka ho ema bonsam nwia oka ho baji Yesu Kristo di wate besero nenti ane yete ase onto ntwene okura humobro owodo obone fafiri owotema na oba ne nchen a obema nkwansu a onnum bia medofo sukom ne woda nkwansu be ya eye ho nkonkron ɔde tena wo mu a obeso aba bebre na de nipa mu sɛ emfaso betima firi mu aba no ebe po adwene de ntiase so yakobo hwa bi do besia mento amasɛm no so bi ebrɛkɔ yakobo hwa yimpa ese ensi adɔfo no nyina yie na onyankopɔn ene mo nyambe daddy life ya hasie awurade bɛyɛ nsɛnkyerɛ ne bebre life ya hasie awurade bɛyɛ nsɛnkyerɛ ne bebre nyame asɛm na yɛka no efiri akoma mu nyina na yɛka nti adɔfo no mo mi nya nyankopɔn mu gidie na menim sɛ yenya nyankopɔn mu gidie a ɔno so wonyae no mpae na asɛm na ka to sɛ nsɛnkyerɛ ne ebedi wɔn a wɔgye edi achi ne din mu obeya ho de ne pii nyankopɔn hwa medofo na onti na nim tie enkyerɛw ensiw ye ɛwɔ Yesu Kristo dim amen ready abo almost 12 me bacho me the 5 minutes esrem pa abo baako ama dofo no okay mami abena okay me da se nyankopɔn hwa God bless you. Afua nyankopɔn hwa ene de me serem pa abo e de ama adofo 5 minutes and am de ye share dwuma na me show o join life no a obetimi atype odi ma me estadua ma me mom pa ye ma ene de mo me nyankopɔn ene me wrade me ja oba Esther Eric Shewon sha wadom do so hono mobo kan siru tumi na do etie ohane amane bia wona mo bia no na me na asempa yi so na me nyankopɔn yi ne firi mo
bɔne na adeɛ nyina ho bae mane nsi ne ɛwɔ n'abrabom na menhyi wɔ no manyam daa amen. Ɔbaa bena ma mesrɛ Awurade mpaebɔ ɛmfama wo Otumfoɔ Nyankopɔn ahyɛseɛ na wie Nyankopɔn wɔnom asɛm sisi obi gyidi a nsɛnkyerɛnne bɛdi n'akyi to abawa abena hunumɔbɔ baabi wɔ biara no me Nyankopɔn kaa no sɛ otumi na dɔ ɛteɛ so ne kra no padua gyi ne fra ho bɔne nsɛm afi ne kwana wieyɛ de nyane ma sɛ de ɔbɔnefoɔ no pɛ mana kuma so adeɛ nyina ɔsere obia mmerɛ mu sɛ de ɔpɛteɛ ma ne nsi ne yie ma ne nya danseɛ ɛwɔ n'abrabom de ahyi wɔ no nyam ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Emmanuel Ajay, God bless you. God bless you. God bless you. And then you 5 minutes and a woman name about your Ujim Pai Budia, Ubit me attested Udin Abba, Nama Bompay Tiawa Ediamau. We young commission and I may be she never. Yamiasem and I'm Diaba. A fee Ibiana Onqua sorry, Mesro Paswarco. Udino me pacho si pray for me efia na udino me pacho fa udini to asoma me na eni die me mompae emfama mpabo de ye. I'm Fred from France. Okay pacho brother Fred ma me mompae ma ye Nyankopon eni Awurade tumi hodenfo ne wo na wo kan bam hye gina me jai me brother Fred ehya wonsa or France abrochimem Awurade homenu emobo papa ka no sɛ utum na do etie wona ya kontufo nyina agya wona do ni petu kwai ama no koso abapa enti botaya yenua Fred edi gina so de tu kwai no Awurade kai no na eye no moamai sɛ no me bi edi na chi a na ma asempa mu tumi so ɛka ho bɔne anim na yenua ntimi so aba bebree nyame som so enkoso anye soronko na ɛbɔ no ho bai wadom dɔso Shira Fred mai emana sunwie da amen. Efia ose papa pray for me emompae ye Nyankopon ere Awurade me jae efia yusa ehye onsa se de edin no etie no me Nyankopon honomobɔ wagina life we so etie wɔ no mu asɛm me Nyankopon trene ade bia ɛwɔ ye nua abrabɔ mu a atɔfom no na masempa mu tumi so na restore ye nua no emai and ye wasre on a brabom. Be Nyankopon what ye ase, man is sentimenka. Wadum dos, be a quaman, many sin ye. Yadi be done so with demons and yade, the man as soon amen. Or by shall my minister a radem from out. Ye Nyankopon any rade, whenever you Nyankopon, and I do the show me jai or by shasha one sa. Or so Nyankopon, when I can be Michel Jenna, or the baby when you GD about Nasi be all many who sent you young, my dear, into a bawai shakaino. Baby will be a fanaboni in our channel. Na man konkru tumi eni na asem nyina ma no afi ne kwana wie ye atamfo nhihye bia no yare mu sikahye mu akwanhye mu aban amane yehua opa efira ba wai so ama dance aye ne dia na warehye mu no wagina otumi kese so abie kwai ade ama no wanyi wagye ne fa hodi Awurade din mu omo asundwie da amen. Nyankopon inshallah from Kuma twetwe bia e wo horma me pacho ko me profile ho na obetimi afa me number no se e kan akoma so se obe no kware gidi ni anase obekọ gidi asore a ofa me number no a ba bia gidi ni wo no metima akire na ono mo akoye asore ba bia wo no se gidi ni bi ben won so a misiro obetimi akompabo na mom gidi no egu ahodo bebre enti wo kọ gidi fo mpabo aye bisemu ansa me dia me kọ na True Faith Church International Mami Abena Nyankopon sha. Oba Estadia, God bless you. Me bacha sorry no. Ebi wo US. US yeah, sorry ne bi wo ho me pacho bebre. Ya sorry ne bi wo ho. Enti wadaro ma me find out. Wo mo US no. Me contact bi. Me contact bi na wadaro ma ya chat mo WhatsApp. Serebe ya menya wo mo ametimi de o mo contact no amount. Na onu ma communicate na motimi akwasore amana ye Nyankopon insha bebre e kan akoma so obekọ gidi asore na so obekọ mpa abone bia misro bebre obetimi achatemi na ba bia opese okono ya chiro oh mama Esther okay I'm a True okay Faith Church member okay Nyankopon insha do funu nyina nti ya the life no ebisia okay aka
2 minutes I'm for 2 minutes into us 2 minutes the beba sisi I was a member in Accra. Oh, okay. I ain't crying. I let you na me bacho bebre. I let you na wa na nkra bro no be ya. Nkra de me na fufu bebre ho. Na so me ba me ase nkra makọ ho. Akọ ho mienu miensa pe. Ajam bibie no nkra medina. Oh, okay. Nanu ya na me kọ ho no ma. De to so miensa ya no mko yire mi. Makọ ho miensa pe. Ye life nyina no. Ye kumase ne yetie. Okay. Waba kumase once. Kumase nso ne yetie. Enti Nyankopon sha adofo no nyina. Ene die mu obetimi atwere odin aba na mabompa ya. Ma yakanya me asema wie. Afie no adwone a message na ye de bae no. E kasafa tenene abrabo atofo no. Sire wrade na o sire na obesa restore back. Nyankopon sha adofo no nyina. Ne momo no me kameru efi me nkai boba ko me wure fi adofo no nyame ma me sire mo. Me sofo pani a menene namu a otete me wonyame asemo ye frɛ no Prophet Jacob Bechi. Nyankopon enam no so asi asɔredan kɛseɛ pa ɛwɔ Kumasi Sokoban Wood Village. Ai ho ɛna ye asɔre ɛda wokwere bia ɛyɛ mpaabɔ kɛseɛ memenda ye asɔre enso ɛwɔ ho na ye de mpaabɔ asi ho ɛyɛ Nanson Empire 7 days fasting and prayers. Ye shall see 3rd September. Na ye 9th September a year and memenda so. Na a ye 6 September ye will queer dano. I saw down a son, Ukraine mini. I come with you made ye be bra ye bedi. And ye bed jina unyamia semo abo for dear kakra at the aboa nyamia swordai. Obi nyisi kanini nti eduru ho wadaroma me the video no kra beto me platform ne so besa upload nyame ya doma eduru ho a mesero bebre na wa be support ye me so pen ni number no wo chat me wo me profile ho a metimi di amount na eduru ho mo bia esese wo de bo bia no wo de aba be boye ama nyame adwuma no etimi akoso afei na asofo mpanimfo girim asofo mpanimfo nyina ebebie asore na no ede amae na officially no yede humeda ewo ho enti program no meto nsafre adofo no nyina se wo Ghana hankwa de a anabrochiri kura no bitime twa tikiti aba na do ho bewura empabon very important pa enti Nyankopon enhira adofo no nyina na ontom nkwanam ensi wo kra bia yi Kristo ya domo a wachina beba life no so na yenemo aba beche Ewrade asem Nyankopon enhira Nyankopon enhira bedamase menum besia makramo biama bye.